papa we yet to be shiano. Wa kono ko shiano. And never obeko fieno. Obey for the bahono. O chabi bati wanim. O chabi bati wanim. O chabi bati wanim. Resurrection. That's right. Hey. Da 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 da. Ona muruku muba. Yehovah da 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 do do do. Yehovah. Hey. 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 Yame fufu biara. Yeah, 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 yeah. Yes, yes. It's another beautiful brand new Thursday morning. For God and country, we back on your radio. Sharing so much, Brenna. So, a free sabre, Ekopimsano Panundu Ebebo. On behalf of the team, Udi Ainkan Kwame Yaboa, Ajumpa Heneku Fi Mensa Ko BK, and Abilima. I am privileged to be your morning's chef. Come home. A free sabre, Kopimsano Panundu Ebebo. You're matching. So bringing you the time check. Some 46 minutes down, 6 a.m. Radio check. Ahenkan 93.3. Program check. Matching. Your most authoritative, social, political, and current affairs breakfast conversation in the whole of the Eastern region. And of course, Eastern's official biggest, most syndicated breakfast conversation is on. Broadcasting live from our national studios here, Equia Frakoma, precisely at Chim Abo Wabo in the Eastern region. Booming across the length and breadth of the world by the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com, my tuning modern Ghana Zainu radio app, Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. We patch all download it, and on the apps search for Ahenkan 93.3. Then you are good to go. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Aba. I don't pray me this out here. Oh yes, yes, you here pa. Nyame adom ye ho ye. Ani to ho ya yenso ye ho ye. Yem fast dan confirm otiasifu nyankopon no wasan ma ho kwan biom ama no pay ade papa bi ache chekire ma da abodwem muji di mu afuru sane ye koda se wufo ona madom ni muburu hu so ano pay ade ache enye ye nko a ye ne ebusia sante ni nyina ano pay ye da so etinkwam
ye ma ye nsa so ye bie ya no ka se ye anope obi bie na no wo de ontimi obi ma ne nsa so ye obi kwa de o se e ananse na ache no nim se sa ananse wa police training a wotimi chi nipa e ya dom anope se wote ase am se ye de yen e ya dom ade ntia de aseda e de be ma ye ntiti nyankopon no ye be koso asom no we ni onyankopon wa ye akuma mo e be som no wo mawu di ne gya ho me nana yaw anto esom no wawu ode ne gya ho me nana e Japan esom no wawu ode ne gya ho yenso ye som yebewu di egya ho enchiri maba beto aso omunsu bewu di egya ho oye onyankopon a enipa nyina kɔ be san ho oda so te dia ote anopei wono ene ye boni din anopei ono ne ye kana sem yeda na siemu yeda na sie nyaado yeda na sia kodonto yeda na sia brao yeda na sia ahenewa yeda na sia ye sia dua na wusie osrebo sekyerema anopei yeda na se ye ne ye fie nyina se asedanka awurade ye koda sori ye na anopei ye ho edin ena ye babi ho emfa no a anka ye twemu ne betin ye pe anka be kan ye empani se eka nantu a na kasere nokore asem kese ne mpanimfo kan ye no anopei anka nantu na be kasere ye nyina ye ho odin se kurubo aseda ye de ma ne din kronkron aye nka ne din ena asen nka ne din ye jai akoni abedie nyina hye ne nsa na anopei se onhunu ye mmobo na ontutu ya na munsidi ye krone ne ye ne asefo ne odidi ma yibidie dia ye nsu didi ma ne bidie ne asem to no ato yen ne asem to yen ato no afanu mienu ni nyina awurade mmɔ yen ho ban na onye yemfiri atamfo nsem onsum yen tunhyiram na o ma adansedie nya ye kyefa ene da yi nye wapie ekoye adwuma awurade nti nanim nkyerɛw onyuru nwono o ma wadansedie o ma won sere obi sere yate awurade ma ne nsere wate bese na kakra nie o se marketing nye okwa okotena hwa na wasan sore da amane wira ho anopa ya urade be pepa wani wa mu nisio na wode adansedie di ahye wafunu mu na waka yen ho na ye nyina ya to saa ye yinyum wei we got me na se wiasi nyina be wa do ti baby we chida wa do ti baby we chidu na se wiasi nyina be pa we chia anywhere anti adwa se da di eda don ko se wiasi nyina be pa we chia di baba au Madin kwa Uda to me na se wiasi nyina be pa we chia lady we chida na se wiasi nyina be ta lady we chidu chida madin kwa me na se wiasi nyina na duburu jira jiro na se wiasi nyina be pa mi kwa ahenkan se we
Sida Majenkwa Ahenkan say boom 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 Obo Basi anywhere hey ba Idi echi amentu aso mayentu aso ebrone ko emu yo ono ani mi nyankopon enti wo ka kire wo ho se me ko market na minya good day ana se minya bad day ni nyina mu empare me se me kodi namfofo bi achi no ma ka kire me se o mate se subiriku bi wo baabi o mate se tumi bi wo baabi tumi bi ani wono mo echen awurade de ni ma ne yensunsun ye ne se awurade de mre ne na ene ye na de ani ti se awurade de ne nsun ya otimi jai mfrani ma no bo se wo mo nsadoa na wo mo sakete na eye o madwen se wo mo otumi echen onyankopon a obo soro ene asase awurade de bre ne ye na de therefore believe in the timings and in the seasons of God na eyire so sire so seden awurade ngo ani mu aseda. Okay, in kind of book of Philippians. Was being confident of this very thing, that the Lord who had begun a good work in you will surely complete it until the day of Christ Jesus. Na ebebem. Osinya we ni mo ho ahotoso. Se awurade a wafiri niema papa ase ewewu mu no ada onkun to ntwene wate ebia sisi a salary enye it is nothing to write home about, but I have come to tell you se empa awurade da enka se wukodi nkrofo bi achi nya hobrase nante wana kwan mu edwa no ebeba wate awurade ongu animu ase awurade amfra yenso obegu animu ase. He did not call us to come and disgrace us. Ofra yen de ben nyam nimu. He called us into his glory to bless us, to lift us, and to make us prosperous. You know why? Etrimu poni se oye we ni mu nyina se ne be ye de anuonyam e de bema ne din ene na henie. He is doing all that to glorify his name and his kingdom. Erade ongu ani mu ase. Sari ase nyabotre fama no. Majinkwa buja to me. Nase bohobium media lady le chida e komunti obi apawe awurade eni brenti obi apawe awurade wu ye mobo majinkwa ena no na po bisa said dan e betimi atete mi nyankopon domo. What can separate me from the love of God? Eni bre ekom yade edie badie nothing. Bibie ni we betimi atete mi ni awurade dom sanse wa hye me bo se obeye mitire na onye medua hwe ma me mfa ewiem bobre ne mfa mo na ne keka ko no arope o se me nka nkyero se yade se ensuo no be munumuna ewe pue mantem ya yahudu bebre no a arope ensuo no be munumuna pue mantem ya yahudu bebre no a na afei e free non dubrem ekono o kire se awia na yi ne ti na na awia ne bebe bono oyem be hyew enam se bebo nti ebe kwa kwatwitwi nsuo di aba e free no mienu no miensa ho e de aircraft
nti apuama ntem ya yahodo bebre no a wo mo ensa ebeka nsuo ne bi anope wo ma wuti so hwe wiem a wo bo se nsuo na bo chinku apuama ntem ya yahodo bebre no a emom efri nondu brem ho ekro awia ne yi ne ti na boy bebo no wo yembe hye na fe anwumre brem efri no mienu no miensa ho ekro no na fe nsuo no ashase se egugu ewie mo bra se de besi akode demu eno ne de ho amane de ama wo no na se via sinina bo babu yeah daddy yeah dinatiu nina hwede ho konkro ka wodi etie dia oka osisi ya me ne wo kasa yi sese ya me ne wudi nkomo yi aha obi dan ne rent aso ama enra de ni fiewura be ye kire no be ka se nyo no kra ne kwasia da okọ Pentecost ason dem no ni fiewura be ye kire ne pa be ka se onkan Bible kra da me se ni fiewura be ye kire ne nra be ka se nyo no na okọ presby ason dem a okenkan him se ne a ye twro him na nkasa kra no ote ono no ka ho bie no ama owira ho anopai owira ho tia onyankopon se men kan kire wo se empower no because of we nti na adwembone atia sini trim ene ene kura ne ene ari keka kwedie ma me nkumi ho madam tie unshira no abenwo enhyira na benwo eni ti na mama Esther na no na o kan sem bi se onyankopon ni nhyira ente bokoro eso onyankopon nhyira ente bokoro so enti otumi de fa ba bia de ba enti ebia we se no na we yeye onim de enti a wo fie wura wa pirim ne koma se chinchina obetu afirifie ho Ewurade pese osumu de wotu nhyira foforom na emom ewose wo pagya wo de wo firi we mu na wo de wakoto nhyira foforo nim Ewurade se waye wo tire na wanye wo dia sa no ye na de Onyankopon he works in a mysterious ways one kasakra won tie ase ena no na ye Joseph se babia waduru ne de wa pem maame ne nwom no so kai Osi oni na nieja wa tutu nani atoto a afi ohunu se nia owo nyina ene Onyankopon and it is sometimes Onyankopon pese oshira wa he put it in a disguised way one way unfa respect in fama no because it is dressed in overalls and it looks like work tedious one for that matter but out of it na odi shiraw that is how Onyankopon ye na dwuma and nti anopa yi owira ho opese odi ho bone said ye nti be man is wo kugya wa anopa yi and nti wutiri mu da ba kire se wusu ya pata akore mpata Ewurade de be ma foforo bi de ba be ma obo wakora no a ote Odi oba fufuru bi de ba oba be ye wo seso boafo na sa de owo ho sisi ye oso wo koi oyebedi wa wo ana wonim oyebedi wa wo bo fom se to adwuma na me say u ba benya proper one they are doing the warfare of adwumayefo no u ba benya no nti we no mo ya wo hwe a mo kwan ko fom gya ho adwuma wura ni awo ye de ma wadwuma fu enyina mo so mani nso ye ko gya mo kwan no mo nko
sanse eduru baabi okenkan Bible na yesi wabra esubonto no ana Jonah ne nkrofo ne tim no ehya ase se emmem no na ewo se nipa ni bi firim ema yedin. So for the ship not to capsize, sometimes you have to offload people. And willingly, no one can say we want to offload ourselves. I will say we see cross and we that say. You are the head and not the tail. Christo assume you encounter not dumb and not some fama. Ninyina muna tiase say a year so said then wo. On fire fupain a winni di enkonko dada ebia na wuntie me na se wutie me pa dia o kan pam ne ho ye wo a special covenant with our God as our pam no enam so ye apam krafo nyankopon ti okai na okai mu adehie nyina enti sa no pa bia wutinchim radio na de to ha eye agyan ne na ha na awurade mfa won kan na pam ne ho na onkoso amma wo ho ban se wo kan pam ne ho a se wo tikam se ka ne de me akwhwe ho me tikam akronfo abeto ahye ka ne so me damedam akronfo abeto ahye so ija to danim sa niema frivolous niema no enya de ebeto so atiase because o kan pam ne ho na apam ne mu nsem bi ne se eyire so kire so se den awurade ngu yanimu ase obeka yen ho obedoma boa yen Nyankopon obenyankopon nkrunkru Nyankopon no obeba abeji yen na obeye yin chitaifo ye kone ye bem obehwe yen so amen ofra me obowoba ofori amanfo anopa dia nso ha ne adisi Nyankopon ya adom a ochina ye besan atfoa so Awurade ahye yembo se obeyi yentire na onye yedua sports up next omu wia ye besana ba Kristo asumdie nka Ladies and gentlemen, it's sports time! Adeshimamba Ghana Mamba and Anopay, Jama Munina Kwabas, Nkubi, Wembra, Hinkai 93.3, so Atanasa, Goody Munsem, and Yadi Eba, Midin, Eddie Joshua Kwabene Jenin, Yusuf Eji, and so Obetin and Kamen Fasida. Emma Nyumaku or Masu Asenko Credit Gongoa, Edia Goody Munsem, Eshao, and Anope, Jubilee Hospital. Se men kan from farmer say Arabia na etete no fabre na fe yenhwe entuase emfa emma ebia yare no ayaresa no upere jaso upeso betina ho na fa doctor standards for ejina so ehwe wa sa kunya no enso ho ebia peso beda ho na fa doctor standards for so ejina so ehwe wa sa akunya no enso aba ed amount ebia lab na peso ye wo laboratory na se lab bia bi ebi enso ewo yakachi pharmacy enso ho ntenei upedro ato anom de asa ho yare a yo pharmacy honoma edura wo pato anum bia no ebi enso ho afi postnatal care na aba ede ama emano ma wo wie no akora no ninyi mu no enyinye mohwe na ninyi mu no aye bibia ho fa bedan na fie ma nchekire na oba no enyi engina brane antenatal care no enso aba de ma emana omo afafuru no ebia nyinsen no unyo ho bi so de fa bedan ye na fie hwe enso no one time enso emfa ema afi surgery ana so operation bi na pese o ya ye theater ho surgery ni operation bia bi ye bi kama enso edi ama maternity no enso aba sanso na ultrasound na afi electrocardiogram machine no enso ewa kachi we ni scan bia bi ye twa bi enso edi ama se wa fa furu pese hu sakran oye ba na se bema ana se ni no hobby efa ho a oba be twa ne kama enso edi ama mamanya prostate mam wodun so me yare so mo ba na face scan no etwa bi fine enso edi ama mo cancer unit ho no tenei ade bi chire wadwen so bibi etete odwen ho a onti ase fa bedan Jubilee Hospital na fe cancer unit no omonhwe enkantu ase emfa ema wani ina ohwade a onhu
adeɛ no ɛbɛn wa unhu ɛwɔ kyire unhu wanhwɛ ntoa sentem a me nua ɔkyena bi no ɔha kɛseɛ paa ɛna ɛde ɛblow yɛ icon kan fidie ahyɛ mu ma wɔne yare nyinaa no yɛde ɛsa no one time ɛnso ɛde ama diabetes and hypertension for no so ne fela no pa bia no nkyerɛkyerɛ ɛkɔ so ɛde mamo kantin wɔ hɔ sɛ opeduane apomden wom atodi ebia wɔ dwuma mu wɔ fie na opeduane apomden wom atodi dia bepiem Jubilee Hospital kantin no na afie ma aduane bia bi nato na bibia ɛnkɔ fine ɛmfa ɛma sɛ oba nokita insurance nso dia yɛbɛgye na yahwɛ ɔdan babu road ya so amantra bridge ne so ɛhɔnom ɛne ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akofan edi amao ma efie nya dem abusuafo ne ani enka fie ba ne nkwara ne eso omutena fie weekends draw enso onso be ma no ultimate tena fie na fe various leagues a ekoso onya bi na ahwe na bibia so ekofan edi ma na opese TV so aye de e wo fie mu dia kopiem of First Trust Enterprise na fie ma aye multi TV ye ma DSTV ye ma Star Times ye ma Canal Plus and as the HD Plus combo ni bi na so ko yusu ofie na efie enye ni je ni kanika yakache pe na oba nes ye ton the digital terrestrial decoders a eni enso eda hon ma bibia so betimi aboa sa kwan no eso afa bia nso de enye decoder na opato na mum a TV brand bia bi ebi ho se Opera Hisense Asano LG na se Samsung de Remu of First Trust Enterprise na ye mo bi na to afa TV 1 month enso aba Samsung decoder stands so bebre na enso abepiem e yakache ebia decoder uwe bidada TV uwe bidada neso remote na ayira anasa seya uwe piem of First Trust Enterprise remote bia bi ebi enso ho adwuma ko bi enene wabie office bi na wabie school bi na wabie opese di AC eboma be piem of First Trust Enterprise AC in hospital bia bi ane brand bia bi ebi ho ye to ama ni asa be fixe kama enso edi amount na bibia nso akoye ebia nso bidada na mum asai opese siesie de ma wa fa danye na fi fortune yen siesie mfama wa ohabi enso embache bio uhwe cha kwanya yani ochumasi sport no na ebo nhwanim now na next palace esanso eben shell free station no ewo achim oda 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Trust Enterprise enso edi enkomo admission mepacho St Andrew Senior High school kopie masin fosu a honom enewo yene Rich FM na wo biakro osimen kanche o se enei oba no wawie school anase wo so no watwo eye SBC bia wie na ope SHS mu kwan no osi bepiem o makache se bia wo watwo BC awie na so results kra embaya awabra ugusu a otwan results no bepiem o St Andrew Senior High School na fe yama enhye SHS ntetian ase komitema results nbeba na bibia so akofan edi ama ntene no se wakora no fie anase ne uye student na wo fie na pesa o hye SHS ntetian school na sentem de bepiemu enso ewo St Andrew Senior High na fe yemboa na bibia enkofan enfa ema enfa on bebia wo fi ba bia no body facilities e honma obenya papa ada adwen asuade amene exam de no du a onso watwro enso atwa na bibia akofan edi ama classes no also pese bia wo hyase o SHS2 SHS3 a sakunya no enso ho ubepiem yakache a ye general art ye business afi home economics agric science general science na visual art nyina no ye number 0244 696911 0244 696911 and 020 789 1004 020 789 1004 na onia enso edi nkomonwuma kwoi ebi kan no maso ase na no pai edi agudie mu nsem ebrew rebo sheteru atena fe Benito Mauli ene produce show no Yanshen semnase ndano pay emfa M1 emfemfree bet pa Ghana Premier League ni munyakopon Adwuma-Adwuma chena games no ehyasie na kopiema Akalans etena fie one out you at the Ebony nyame Adwuma Saturday ye to aso Heart of Folk etena fie one Samates enso ebo kwesi da Diana Stars etena fie one Great Olympics ebo Bechem United etena fie one Brekum Chelsea enso ebo Dreams FC etena fie one Mediama ebo Kalua United etena fie one Bofa Kwatano enso
enso ebo nations etrafie oni Kumase Asante Korokometema enso ebo ni Swaterman enso etrafie oni Boboku FM Lagos Cities enso ebo nyame Edma Monday na bibiane Go Stars enso etrafie ene Heart of Lions enso aboni na nano ada na akopie mu our United States Black Stars kopie mu one ma okubo 2 friendly games on Mexico Eddie Campbell ma Mexico eche Ghana boy kani mienu a yentimi ante afe ye ni USA enso eboy a USA fochi yen etwa ye kani mu enan ama Ghana yentimi ante bi eno ntin 2 games eboy ne Ghana ni nyina no ye dinkugo eho eno mu na ye bisa head coach andin ade Chris Hilton say ohwe resource abaya still na right person for Black Stars adwuma na coach ni say yes ya ade na resource buy na enya ade na Black Stars team ni na omo expect resource buy no na so disappointing was a game amu ebo enimu na enso Ghana you 2 big games at the anima and on November World Cup qualifiers eba mu hwanim so metimi akorati nyama na nkunimdie enso akọ ye bisa so the right person for Black Stars or say yes still na ono Chris Hilton or the right person for Black Stars coach no. You know, not something that I expected. All I wanted was a reaction from the last game. If you're asking me if I feel I'm the right person, yes I do. The result is something that is hugely disappointing. We have 2 games in November, 2 big games in November, 2 big World Cup games in November, and it's our responsibility and my responsibility as coach to turn these bad defeats and bad performances into better ones and ones where we can win both games. We head coach Adema Black Stars of Ghana, Christopher Gerard Hilton. Blasters wa ene eguso ayigina neno ana se former goalkeeper Adema Blasters 2001 2003 eso pay Adwuma eso Adema Blasters ye papa efan Abubakari kankane na kopio yesi amprempram no kasaidie o se 47 years eguso enso monitor Blasters neno ana so de nsem kakra ede ja o se kopio Blasters akachia ye hawo ne abresa enamu nina ene ze place no yentumi enkamu mumu enche o se omotam ne de na se kopio Blasters asoya yetumi ekampu players ne eche yepa na suesie de kwabra bebo na okọ adeche na kofia bebo na okọ eno entumi mmoa na Blasters no enema echeda nkoye na obewie no na fe ode nsem kakade tachire sesi a yetim na nkasa ase ni coach ebise bo na yebo no individual brilliant. Also, Okofa from 2000, Ediba 2006, coming down. One say Benkofi a 5 years development plan. So 5 years development plan, and then a birthday made him the qualifier World Cup. No, and as Oshaya, that time I call Mali 2002 tournament, you call AFCON Okorano. I feel near promote you, Michael Esiani John Pinter Munina Ediba squadron, and Razaki Ibrahim. And a team Bia no so Mobomo Hocha, cohesion here, Ewo. Current blaster, a problem of Park as a mimic and can meet Mimi who need here. Ebi solia almost a goalkeeper's problem and a honk come. But the point is teamwork and Ankasanya de anyhow. Me already glass how much I make Kosha. Me who said no. Just say Nkolana do Majini, and Umunyansan, and Obia body position in the Yadebo. But a party na ye bopano, me young bisa. It made me feel say you perceive a very solid team. I say Grumon Colano, it be at least by 2 years. And I now know the problems Obia so solid we are call Liveros Club, Kwakobo. Just so here and San Wide, Wafreno. Into bed. Say you bit menya cohesion just obobo mo che. Yes, inti I just obobo mo che na obewie na sabisan say we goalkeeper wadamu Adema Blasters pen 5 games in awudemu Adema Blasters ukopia Adwuma de mompa na oha no na bebrese atizigi mu na ema ye shen bebrebe ana eno so say na odi ejae. Many problem with all the goalkeepers now omo ewo national team no because defenders a very solid goalkeeper we problem. Quite I believe in goalkeeping no. And Adiba because one kind who say yeah position as a goalkeeper no and only the most crucial, the most difficult position of football because one a special position pa because on say you be started born as a goalkeeper ni my started. A bobo match be a referee best sample goalkeepers ni mi no so my ready and Zania started. You go back to national team. Young fans say, yeah, boy, goalkeeper, a very good said, no defense in your show. Yeah, national team, Lydia, Miss Ramoa, say, yeah, condemn one, Mumian and goalkeeper's problem. Because the point is, say, team ni good, a goalkeeper building between be a bit of goal. Because when you're good, Nankani team and can find a man in the goal. We ayan komana se former Blasters goalkeeper Abubakari ayekankane ediaja endano pay.
Former Black Stars players no omuguso omo ekasa Emmanuel Ajiman Bedu Nikanika oronso de nsem kakra eja ede afa Black Stars team no eho na nya oche nya ne se nanu ada nkugu ekodi ye enso ewo US no coach ni players nyina omahu na omahu ade eso mo ye na fi Black Stars enso etimegia na so na bibia nso ekoye oso no de nya oka nyina ne se ode achopa kese pa na de Emma Black Stars players ni nyina se game course no omu nyina omuhu ye na coach de obetimi aye ne obeye ahead of the game na enso se starting game na se bobo no enso agopama no so a enye coach na betcho se we player pass nipa na se bo na bo hye so atiase enti osisa individual brilliance na eye adwuma of Black Stars I don't know se rely on that dia enya dia Black Stars ebetimi afa no tuma pa efra. The coach have seen what he needs to do, what he needs to react on, and if he can add a bit of experienced players to the team, I think it will help. I think if the coach thinks he needs some players else from somewhere that he can bring down and it will help those who are well experienced, I think he can think about it so that he can get them. And I don't think the players are happy. I don't think the coach is happy, and I don't think if he's happy. So there's no one who has smarted his position in the national team. For what we are seeing now, I think normally it's difficult for me talking about players because of where I am coming from. But my colleagues, I'm begging them at least to add a little to what they are doing. The coach can do whatever he can do. But when he selects you on the field, he's not on the field to tell you when you reach it, you need to shoot. Now what we are relying on is Inti wei enso Emmanuel Ajiman Bedu ne komo ena ode abano. Ye fi Emmanuel Adwuma-Adwuma ana se ko Emmanuel Ampia na yakodi nkoma nso de fere mo de amana pe ko place Kumasi Asantero ko brekum asana kimfaisa na obopen no Blasters no na se 1988 kopim 1994 ni na no giramu a eso prapachire enso Edma Blasters onso de nkoma aka deja wo se mba obo Blasters na se oye defender no se esi amprempre defenders ne de ko se enya kra enya de omodem bono enso eso ni o se ni leader ye ni obi a obetumi action se bia obo mistakes ni oba kumienu bi enkoyi a obi betumi aka oni ma wadua ba ho so no wo se kopie Blasters imprempre dia ebi ni ho so share Blasters is a defense na me sheda ehu defense no so mo si bo no ye tam no at obi defend no escape for na that no any was but Europeans no it was that type of football no and that type of football so mutumi from Ghana and Bobo so watch here yeah defenders so ho nyina ye omo bobo Europe omunya ball no man ti antene antwea edin e mo and dem san hu so no say omu ni leader bia otumi e shout to omo masa ye time wo ye hwan me dem bo fight be sell bia me ne bobo bia obeka masmacho be shout o pabo mistake me tian o bi wo ye phone la play kwa na wo say go so masa me fan chew me bo fight o me tian wo no man wo ye striker but in that am so bi enyen sika nto bi ntia obi cause wo kwatia no ono so fi so sika nti on prema on tia no me ye captain masa o pa bi so bia me ne bobo obeka masmacho if the captain no crowd we have me tia o kwesi apia me yana tia but in the ball no bia on sika nto bi ntia obi we ayen command se former Blasters player papa e fano Emmanuel Ampia e de agenda ndano pay adwin o later part of the submission but enim ho no de me ne nya adwin so mo time no defenders o mo ntwen bugam be se ni se we share Senegal we share Egypt only say European defenders ya na Asia te de abatwe he de crowd that be opponent na we share mo no mo so mo ye team bobo ha e wa brochiri so ati ase nti first ni bia na elali ni place ni na Egypt ni place ni abo elali e wo e face Egypt a omo bo African ball ni bi but now ko hwe Egypt national team no ko hwe Morocco national team no omo ni omo bobo Europe nti e se wo adapt sa European way no na Africa de kakra so ka ho na aboa first nine domini so odi na yempiemu awo Accra Heart of Oak Boboko nim board member osanso aye former ESCO member Edema Accra Heart of Oak Frank Wonkolo Nelson ne nkomo na odi etudwai o se o ka chi obi bia o si pobi mane de mamu nya konya nkonkwohwe ne eya mu hu social media so videos na ya mu hu na nso so odi wani hu a yes ubon sa Heart of Oak o ma ye adwuma papa o se club no facilities na enei omo asi no eya de omo hwe nim se even o hwe the standard of the facility a countries awodo betime afi omo mamu abepim Ghana abaye training abayusu Heart of Oak pobi man project no Frank Nelson nkomode
I'm sure most of you guys has not seen Pobima. You've just been hearing or maybe seen on social media. But I'll just challenge anybody who wants to know about Pobima to just take a step forward and get to the venue. Pobima is a place you can see that has the feature. It's a comfortable environment. I mean, not just football activity, but there are other sporting activities you can get, like the golf course, the basket, the tennis, the swimming pool, and every other thing. More importantly, we're able to house our boys in the same facility. That gives us discipline and security for our boys. I think it's something that will give us the best for the future. But I don't think there's any club in this country for now and rank quickly. There are many academies coming up, but I wish they will probably go to the Pobima then to see the edifice across the book is putting up in that environment. You might have other countries coming to Ghana, maybe when there's China or any other thing. There are other countries that would like to lodge in that facility because of what we are going to offer them, especially when we are able to get the hotel facility in place. I think it will be something we'll all appreciate. So it's a big. Na ordinary see na ye bisa ne say nanu ada na elections enso eba so ewo eye tamale na how to folk ye nya obia represent enso ewo esco board no eso na how to folk obia any board you ewo esco no so no ebeboa how ba na de bebre how to folk team no. It's not a very comfortable situation. The ESCO is owners of football. I believe anybody who is in ESCO must be a big stakeholder in football. It's not just being anybody in football. So I believe that for 2 seasons or 2 terms now, we've lost the first term. And this time we had an issue with the qualification and disqualification. It means 8 years we'll not have a rep in the executive committee, and people will take decisions for Accra Suffolk. That's where I frown my face. I was the last one from Accra Suffolk, and I think I made a lot of input in Ghana football. And knowing now for 8 years, Accra Suffolk, other clubs, I call them smaller clubs, and I have reason to say that because 1911 speaks volume for any other club in this, and we don't have a rep in ESCO. For me, it's not the best for us, but like I say, we play by the rules, so we just have to take it like that. Bloomsburg Shop and Trading Enterprise. So I say, Madam, on this seminar, Eba, or Simon Cancher say Obano, or she school, I say, and I saw school that ye be school now open home air textbooks, any school, your ma Edamanidi, BPMO, and so Bloomsburg Shop and Trading Enterprise. Exercise book or ruler, mathematical set, pen and pencil, sharpness, crayon, poster colors, clear back, collection fruit. Afe office pins, cardboard, formica board, eraser, graph book. Ni nyina bi school nyoma nyina bi de ebi Bloomsburg Shop and Trading Enterprise. Ne bo nso wo form astem den say ton wholesale price enso ed amount. Intimem ko bia ne mfam bo trim. Kona kopie mu ewo eye achim dan opposite Ghana Commercial Bank car park no. Honum e na obehu Bloomsburg Shop and Trading Enterprise. Your number ne eni abayi ye odia somje 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 083 731. Now on the Bloomsburg Shop and Trading Enterprise Eddie Enkomo. Okopiemo Mononia International Break no abana wie entinyanko parma detna ye hyase na Felix Nina obia eboni game kopiemo France le Javier etna fi one lens ebo eni edetna na fe okowremu enso Germany enen mpatema na se Borussia Dortmund enso etna fi one Werder Bremen enso ebo afe kopiemo enso Spain mpatem dia na se Osasuna etna fi one Granada enso ebo na ye kopiemo Manchester United a reporter yensa can say Eric Ten Hag nei oil coach Adwuma United on nsun egugem ni nya ne say player kwasan for fraud fifro ntina be piemu Manchester abrante ba ye na plan de ba ye enu ntini wanya konya ambo game dodo na Amfama United ama monhwama ne ho eto no report yensa can say nano ada Morocco game a omanya friend Liberia de boni no Sofiane Amrabat enso epraye nti likely say we can yesimi Sofiane Amrabat anhwa ontimi engem ensia kan fama Manchester United. Newcastle United nso report formo ebanda no penis omso bawram ewo ban Leverkusen boboko Nigeria ni abrante ba ko efano eye Victor Boniface abrante onimbo boyepa strikers on naso edali yepa omso mkofa abrante na January tamfani biya se kan edema Newcastle boboko no yeguso akan transfer ho ensem de Barcelona eye team a onso obezi ewo eye Spain
na nya eba ne se omso abrante baako ye fe no Robert Lewandowski omso abrante omohwa enyi echi no nimfie no ekọ animpa ntomu pobi wo besi na nan na bibia nso akoye basafo kaka omani omso mani akopie mu Manchester City abrante a ye fe no Julian Alvarez ni aboboko e fe no basafo se omu ehia no omu kopie mu dia e ade for the 3 million pounds eni sika mu kopie mu Man City na for mu saka Julian Alvarez former referee ewo kopie mu Europe NFL Spain ni patron pa fa Antonio Mateo Lajos no as a report for mo eba ne aropay enso ene se wan hwa na se enchebia wono ene se Spanish Football Federation no obakoda no no fa Adwuma efise enche ene opa fa Luis Rubiales no okofimfi oba bia no a ese mpenufo abonna situo ema Adwuma de wajade ato nti onhwa na opay ene ekofa Adwuma no ede mas painful yenkopie mu ewo Germany na nya eba ne se obekaya last December ena Manuel Neuer enso enei recover from ni broken leg no na nanu ada boboku a na so me yefe no Germany omu game omu boy no abrante ni enyemu enginemu amfam boboku a yefe no Germany na the captain no Edema Ike Gundogan reporter yensa kan say Germany man say even is abrante a yefe no Manuel Neuer esan returning back crampa nya de omu je captain no amano de ma Ike Gundogan Euro 2024 enchene se eba na se report fiase eba ne de na se papa e fare gasab ge se oda onda se mpedufo e de eye players ahodo a na se de kwesi akan no ehunze epushi e de kwanim de kwa 25 eko fi se na COVID-19 esi a omse Euro 2024 ne de omsa nso e de ba 23 players enti England for coach se oda onda players ne de sesi ebusu ma hu de ode omkura eko yes enti obi players ebusu a Tata Martino enso aye coach adima MLS adomudin edi Inter Miami honom ena Leo Andre Messi enso esiakan na ne eba ne se o se ne playoff no enya do mu qualify ko ye enti one game akọ manim ne de na se ehu hia dead rubber game no mbo enu ntino ade Leo Andre Messi ase prakra hyehyɛ ne ho o se o ka che wiase nyina so mo last game a na so mo ebo no enya de a na se abrante fan Leo Andre Messi enso be nyini mu abo o mo man time na recover na bibia nso akoye edi amom Manchester City nso aso ya branch fan Kevin Phillips ball no ba pem de eso wa pra ya de onya bi enso ebo Adwuma City boboko na report abeto dwa ene sa branch na to no mutuo se Euro 2024 obeso okobi kosi akan Adwuma England national team no nti general transfer ni bia ya de obeja boboko a ya fan Manchester City ene beto dwa pa Newcastle United ena fa Juve eni na atwen krata na branch di nkomo sesa kwanya ne ba de o na kwanya amana besi akan ede amom Neymar so nanu ada omni Uruguay ede eboni ama Brazil elusu 2-0 amene no nyama ankoi amfa momo na game no na branch fe Neymar Junior dos Santos epraye report en second scan no omo nyatwa na branch ne ebekwa abonten for 7 to 9 months ontimi enjinemu ensia kan fama ne club team enu ntino Neymar eyade ono so eko 7 to 9 months injury yerimu nkomo no edi aba Mauricio Pochettino coach Edema Charles Buboko no pa ne san kada tudwa wo se abrante Fenris James no na ka no ho aya to ne de na so esi on se da ne gidi abrante nim se game anyakopon aya doma weekend ye todwa Chelsea ene Arsenal e de boy na abrante betuma agina mu esi kan e de amom Kofi my fancy na yen sorry so Manchester United and now him say club no more ton na Sheikh Jasmine and eba on board se pesoto na as a United for no more meton ma papa ne se would be no o you must me say on pen that no to train who di free mu report e ban say still na o train who say still na dey na something won so o sample and no up a total takeover when say this year the report and say can say 1.4 billion and as Jim and so they Rema auto 25% of Manchester United na se papa no omo eka chense United so beto a 6 billion on fambra na eba ne se papa ne se the 5.5 billion na echo and no omunja mu fama but ne atene say am fa woni baby ade na du no so the 7 billion craba United for enya de ombeja club no and so Eddie Amano Tikakra and then United Aban. Remember Ben Saluna so you're saying I'm at a good year seven April. In fact, open so you can be a coy the Mardia and only remember Ben Saloon. You know, haircut Biabi, a bit or Achim down Roman Junction. Your names as in Teams Nifian Eben pay. A fay a year Achima Babo Bompire Junction so in a fitting shop on a boat in Shenim 055-271-6777. Na onye enso abon komo na bibian so akoye e de ama screen no enso e ba so 27 October
na eba so be hwehwe nufuo mu na bibia nso akoye Ahenkan FM yanim ha ya na sa dwumade ne enso eba so nti bo homoden na fe 27th awa Ahenkan FM yanim ha ya oni enhie na fe okurama eto yade eto nufuo mu no yenhwe nufuo de o kan na star Kokrama to nufuo mu no yenhwe na fe yentu ase mfama ye de si Captain in the morning to us media the Joshua Kwabena Jenny Yosef Fajiru Teninka afi Raymond Ashetewura atani bani to Mauli enso buaye. Captain in the morning still Oboba Ofori Amanfo over to you. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Come on.
Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Janeem, Kofi Ejiri, AJ, Ben Mawuli. Some 37 minutes down, 7 a.m. I feel now defeating at 2 more shedding so matching. I don't need you to anything. Today also happens to be the 19th day of October 2023. Needing or Boba Ofuri Amanfo. If I told be brave, Kaya ho. Copy say none do everybody. Oh yeah. Jesus. I didn't officially a new way my adopted. It's Brad Nelson, yeah, on any income. Yeah, I'm an interview. You be promo tuno. And you want to hear. Also, a Casamano. Sing, oh, yeah. What the man, you in chassis and I ain't from instrumentation. Said you're not so bear mu. How oh you too much. What do you think? Ghana adisiye Adwuma ofore amanfo emamo ache Adwuma Ahenkan 93.3 Sound FM. producer no see you good. Oh you mature. Come on. What do you think? Oh, said your bear moon. Are you good? Are you good? Yeah. I didn't see a supporter no. Yeah, not do my rock cry. Yeah, not do my rock cry. Oh, yeah. Oh. Yeah, not do my rock cry. Yeah. Messiah. Oh. Yeah. Oh, dear, can't create you many day. Hey, come up. Kaya Bay de me. Yeah, dear, Lucy. Oh. Yes, your friend or Hetty winners. Is it winner or winners? Winner. Hetty winner. It's more you share, mammy. More you share, mammy. Also a Casamano. Yeah. Deserve. You alone deserve. Jesus. Reshine outside. Jesus, glory shine.
Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Jesus. Hearty winner. You are a winner indeed. Come on. And you jump so. And you jump so. When you just say, it's rain. Boom, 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 boom. A glorious happy birthday going out to you. And next could see the maestro. You see, there's all Dubai. I remember. Hey, chairman, ye. Aba. Dan. Good. So, and next could see Boateng the maestro. Formerly of Life FM in Calcall. And so, Chairman, a glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper. Here you are, yeah. A zero. Today, let's do damn your basampi. Yeah, that was you. Yeah, you are you. Hey, yeah, that was you. Fabien, where? Come on. Suru, here. Yeah, that was you. Yeah, you are you. Yeah, that was you are yeah. Suru, hey. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yate yebesan aroli biom na ebrene so kọ mayemfa wo da chinti obra kwantuo afutuo ene adesua ewom yenua ba no onyankopon hira no yese ye frɛ no Hetty winner indeed she is a winner na obedi nkonim wo da chinti obra kwantuo afutuo na adesua ewom ene anopai yanko yanim. Brafuka Selmi, I say you do not dream about success, you work for it. You do not just dream about success. I want to be a billionaire, I want to be a millionaire, I want to be this, that. Me pese me yes away, nina a ye. But you do not just dream about success, you work for it. Oye hu adwuma. Sadia obi pese oye graduate ya ontna dem na yenswa certificate enfam ren say onye na wanya degree wanya PhD wanya we na mom okoko sua ho ade ansana yamano saa abasobode anase saa bodin krata no saa pepepe na yedie enso so etie and into oni betimi ayede pa but say oh yes oh media me ne de na mpese me to nwom te se oba pa Christy me pese me to nwom te se Hetty Bon Great me pese me to nwom te se ubabubo mudin bebre na se wan ko studio anko ye nwom na wan ko pe DJs ama nipa ntia you can be one of the best singers ewa son them e hono mo na be remaining ba se oba be superstar obeto nwom no
ama nipa nyina hu sɛ onso so onyankopɔn de adom akyɛdeɛ bi ade ato so ɔde adom akyɛdeɛ bi de ama wo sɛ woanyɛ ho adwuma girlfriend, it will still remain there unless you make use of that your sweet, your soothing voice. And this idea, girlfriend, forget about it. Boyfriend, forget about it. Adeɛ bi a wode asi w'ani so no sɛ woanyɛ ho adwuma mepɛ sɛ mebie adwuma na sɛ wode hyɛ dɛm na woampia ma abɔnten a ma mebie adwuma no a the adwuma will continue to be in your dreams. You do not just dream about success, you work for it. Woyɛ ho adwuma. It is opposite we see dan a yɛboaboa sika no na yɛde atɔ materials na wahyɛ aseɛ de akɔpɛ mason ni nso so na ɔde waboaboa materials no ano na wa make meaningful use of saa materials no. Ɛnte saa na ayɛ me dem pɛsɛm si dan pɛsɛm tɔka pɛsɛm yɛ wei na wode wano fafa saa na ɛka na wonya ho adwuma. I'm telling you on authority sɛ ɛmɛm ɛno no memfa nkɔhyɛ bayie mfa nkɔhyɛ bronsam fa hyɛ wo ankasa wo ho. Why? Because you just had a dream and you decided not to work for it. And I would tell him, I mean, for last scenario, no, and to us, not yemfensi. Unzi ya see a court tournament. We yanko poya ademo yes ye be Cote d'Ivoire. Ni na ye African Cup. And ye de air coho. Nyame adoma next year. Sa African Cup tournament na ye kwakobo e Cote d'Ivoire no. All the teams are air calling, they are going there with a motive. Say they are going for the ultimate prize, which is the trophy. I'm not too sure. Say air calling ubi so be able so media me kwa so kwemu asaba. No. They are fixated on the ultimate prize, which is the trophy. But sɛ ɔmodi si wɔn ani so sɛ yɛde yɛpɛsɛ yɛkɔkɔgye African Cup no na ɛnyɛ no ano no ɔmoduru ha yɛ sɛ Ghana fo ɔmabrɛ paa moba bi a na motare a na wae ɛne nti Ghana fo mo pɛ trophy no monye nkɔ. No, yɛ groupi wɔ mo nti ɔmo wɔ groups, and even aside the groupings no kra no ɔma sign affix ɔmo in a group. So in a group we have 4 countries. When we are, round of 16. And on a pyro, yes, no one's a son, you man fee. And son, no mako quarter finals. No mako semi-finals. Na finals. Says I understand it here. Na finals ne kra na yenka say watimi akonkodin a wa wini matches best and so na wa beduru ha ene nti no kokotam cap no ne kofie eno kra na sign the ball ne to mfimfin ne the referee gina ho ne aboso aben pre mommo ne hwe de ampa ono so o ya amaga hoho. Enti the dream was to have the trophy, but se wa anya hu adwuma na okobon kokwa asa ball ti se de mu coach ni se stadium se park na okobo so boy wose mudi kan kokko di ho no na awotwe wose mudi kan kokko tena ho be se mfie du na mo familiarize with field no ansa na de ball ne to ho no mo ametumi abo mi hunu bi da na ne se mu nyansa nyina asasa akahi ehia ka kete omunyansa no ehi aka kete say yakobobo was say ye familiar with stadium no ansa park no ansa na the ball ne to ha ebetimi abo na wetimi abie wanu mu akasa asem we di a kire Ghana fo eno ne just by the way mami Sambra masem ne so nti sa tournament no omokobo no ushia team bia impo team o ye funu onimpa say won konko so kwam but ushia na bisa ne say minua
African Cup na all kono. When is wadi hunu ne saying, me koji cup na ba. Sa wo kan sa posi nchiwo. Na emom adwuma ewo ho no. E wo se wo ye. So you do not just sit down and have a very beautiful dream about success without you working hard, putting in work, hard work, effort, putting in dedication, service to mankind and God. One ye medofo emmemuda. Opese obi e company kese onso no sori ya no wada nkrom wa wuhi mentohwe sabiri ya nkrofo obu mfrum paidi ahim kokoko henkran agbogboloshi kohwe CMB kantamanto sabiri obi atoni kwadu nyina awie omo etoni kenten mu na bosen abo 753 obi atoni de awie da obi nso da ne keta so otwini mu enti yedie no a woda ho aso ho da ye ne be dan bam degree na wo pesa wonsa kan wa anko hu suku a wonsa be dan aka na impo degree no kra nyesa wo ko school na na de ama wo you got to work for it e wo se usua de no ente saa o GPA e be failiu ne e be pamo sakokọ nti ewiase mu ha yedie ye nanso ho da ye keke ye ho adwuma na awurade adom atonsupa aguso na ayekese Kristo asumdwe nka ho na dum no so mfa ma wo da chinti sa wo so da ye fa yedi ho a eya ye ho adwuma na adum wura no obetonsupa aguso ama na so aba e de ama wo awurade nka ho na onti nanim nkyere wo na onsa no adwuma your handiworks onhyira so na ye odefo ewe Yesu din mu amen. Woda chinti afi yensentie madam ne nyomo no from the start to the middle na afi yemfa de ubon krata emoboso no emfa mawo ma tena studio pen. I'm talking about recording studio. Ma tena hoda Pulu mess or na me boss Jima Pulu mess anopai baby I will be my good morning Pulu mess ewo Ashoman Estate e hono na ni studio no wo me tena studio a and also be or tena studio bia no the likelihood is say wo beto nwom ana wo beti nwom ase no high unless we are lazy. So we are lazy they are fine. But me tena studio no me de me abonkele voice me ko so tena wankasa abiri nka matwa nwom utie di o produce enwom no me kire sound producer no na wo hwe niema no se de omkeka instruments no any other friend is saying branches of instruments na ni nyina come together a form enwom no a onipa kro produce enwom no ye good the master eno so ye good pa ena ne oto nwom no so waben yesi a friend heti winner or you winner wo de tie Adwuma ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM.
Aba. Okay, and to us some farmer. Je wu bon krata mo boso. Ne bre na video. Ye de to aso di ama. Pam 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 pam. Deserve. So what you say? Hey, hey, hey. Jesus, your glory shine. Ain't he ever called Achiase constituency? Office of the Member of Parliament, Achiase constituency. The Honorable Kofi Ahenkan Fm. On the women's wing, I want Achiase constituency NPP. And our foundation, from Aseda Foundation. Almost the workshop, video so workshop. We know a skill training. Tifian must say empowering Achiase constituency women with skill training. So Arias, yeah. Tom Chrom said, yes, seminar. And then Yakaka, this is a good initiative. Introduced by the Member of Parliament at Achiase constituency. Chairman Mafo. I'll pay him our good morning. When you okay, I'll bring a bomb card here. Nyamiadum now, sir. Nyamiadum. I if you be able card here. Me feel you news kind rough. O can say move. O can say papa. Na oh. What's the thing cry? Oh, can wear the piano pay. You refi mekai. Oh, okay. Mekai. Oh my baby, I'm you no cry no more straight. O can say papa no pano. Enya sem ketwa. Se bi bia boko. Nyame adom boko pa. Baby a wo free hon so adwo boko. Boko. The radiasis was and wa kwa ba. Vim yazo. Nyedem. Okay. Enti mo bi enkom rana fe wi a yemra me di enkomo. Adwo ye nante. Ghana de shima ya mamu nyina mo achen ama mo akwaba biem e de aba mansa jatum kasa video Ahenkan 93.3 FM so wo hwe akyerebe no eso a abo anopa no nwotwe pepepe na de obo nkrata boboso ebre na aso e wo machi dwumadi no eso na ensam de bia ba pa a enya asem ketwa ni benya to boase so ni nyina maako ede ama ka na se ne so se de obo nkrata no edidi animu ene ye de eso mo ntebi wono ma se de antiase na wose unya no unya no sa pepepe tu si dwoma no akopa bi ato na watimi Ahenkan na wate enoma enso ase enwanu mienu ayesi nkonya ayeme adwempa hene Kofi mensa adwene papa na papa endi onim kan din yi me boy ya chepa Merima apedie the beauty queen mother Efia ampofowa yedidem ya shansam no ase edi amaw na daily graphic ayo kunini da obokrata eno na no pay ekramie ene ensam awodo a wode aba enya asem keto asem poro no wode aba na wo kire mu se wiase nyina sika koraba time World Bank one mo enso ede atodwo akire mu so mo hwe animu ese ohia bubura edokro eye aman ahodo titiru Ghana one mo ehwe animu so metoto nyoma ama omososo aboa ama ene ohia no eso etimi enso atie ente ohwe ne krata feto so eye du miensa enyoma ahodo mo de agu akwa so nyina no watintim ede agu ho no mo eno achi Ghana Bar Association eye mranimfo kabom ekuo wonom de atodwa ekirem ese ade ba ko a edu o manya pa eye kitaase dwumde kankan ne proya adokoro sabi empanyufo bi no mo wotese no ya ade bi ha adwene wose yehwe na ye nyina no obia soso ye na afam de ne etimi etu ase enimo ensem da obokata no pay ode aba krata fe toso eye dumiensa krowa no
wɔkyɛ sɛ asɛm mu enkyere mu enso so ɛwɔ hɔ no mo owie yɛ ɛna ɔde ɔsoafo a wɔno ɛna ɛhwɛ enuane ne kuayɛ dwumadie ne ntotoyɛ ɛsoɔmfo nyidi aba owura abrana champon wɔno so de atodwo kyerɛ mu sɛ wiase nyinaa sika kora batan World Bank wɔn mo enso ayɛ krado sɛ wɔn hwɛ animu sɛ sika bote a ɛno ɛsom America dollars no ɔpepem ɛyɛ 40 ɔpepem aduanan na ɛsɛ 40 million US dollars wɔn ba bɛhwɛ nom de aboa ɛyɛ akuafoɔ na ɛno nso atumi aboa ma akuayɛ atumi afa ne ntoma pa ɛde afira ɛnum ɛnsɛm de ɔbɔkatai ɛde ɛnam akyɛ sɛ nya asɛm ketewa ɛnsɛm no ebi keka ho pɛ daily graphic de ɔbɔkatai na afei kenkan na etumu ɛnkyene abusua mede da chronicle da ɔbɔkatai no ɛna ɛtoa so na the chronicle de nsɛm aba papa ɛne anapɛyi yɛse small boy kisi ajaben insist sɛ judge bi ɛwɔ sɛ judge bi kɔ na asɛm a ɔmatwerɛ de ato ase no ɛyɛ maame ɔno ɛna hwɛ atɛntene ne nsɛm so maame justice araba esa abatokonu ne mfoni afi asɛm no ho yɛ ne okɔ page 2 a wobɛhu sɛ asɛm ne mpɔmpɔnsoɔ 3 and 8 ɛda hɔ tafaa na wo so wakɔ akɔtu mu ɛnkyene ɛne adɔyɛ bi nso akɔ so wɔ ha sɛ yɛ sɛnea nkɔfoɔ brɛ nsuo yɛ a yɛsɛ ɛtoate a awurawura nkɔfoɔ fie ɛnyɛ asɛm ketewa koraa okay we kora deɛ yɛ flood nsuo atɔ ma yira fa nkɔfoɔ ɛno nti COP nyohunu ɔno ne yɛsɛ wakɔ donation bi ɛho asɛm ɛda hanom sɛ na yɛmbra se ha sɛ Ghana Bar Association for kyerɛ sɛ yɛde dwurumudie to obi so a yɛnya sɛ narrated ne ho bɛfi bɛfiri mu afi yɛnya saa deɛ no sɛ yɛ aban panifoɔ ɔmunya saa nhwehwɛ anim no sɛ obi nya di beto dwane sɛ asomasi krono ɔyɛ ade yɛnya ade to ne so a yɛnya sɛ yɛnya wedi no a wedi otumi nya yɛnya ni sɛ ni ɔmuso munya mpadifoɔ no wɔm hyehyɛ ase no a asɛm ba na fɔdofɔdo obi ho no ɔmu hu a bag wɔ undergin no ɔmu hwɛ no wɔ munya sɛ ne bɛyɛ atɛntere ne betimi akɔso wɔ kurom ha na corruption ekumomen ɛho asɛm ɛda hanom sɛ Ghana man pani abɛdi ekyɛ Dr. Alhaji Mamdu Bawumia ɔno nso sɛ ne akɔso no ɛha adwen ayi deɛ na water region deɛ na akɔso modam yi ɛde asɛm aba paa nti vice president nso ka kyerɛ bi sɛ we deɛ ɔmo nkafra na ne quotation de aba na mibu says we na wɔ Bible Proverbs chapter 18 verse 17 ɔsisi yɛdi asɛm a Bible no mu ɔmo so mu yɛdi asɛm a ni afanu no obi asɛm wɔ de afanu no obi asɛm wɔ de deɛ okɔwurepu obi ne deɛ wakɔkɔbɔ deɛ obo orepu obi no sobo no mu mienu nyina obi asɛm wɔ de na deɛ behunu sɛ ampa na asɛm nyɛ de no ansa na obetumi akasi so dua sɛ asomasi orepu na ampa asomasi owia na de ampa ansa na ebetumi akɔgina sa stage na agere cross exam can say cross examination abem agere awom nim emramu asɛm no edom asu kwansa ebusabusa we ya no ebebusa we ya no de ode na asɛm ba ene de ebo ne so bo ebusabusa mu ansa na asɛm no ankasa ababonten enti ye de asɛm to obi so a nye no a agere ehwehwem ti Proverbs chapter 18 verse 17 aba na minim so omode battle Ghana Bar Association fo so omode battle kisi ajaben so ene justice to tokonu minim entikratai ede mu nsɛm bebre no a aba so wonkan Bible anapai a no wabie Proverbs chapter 18 verse 17 na Bible no ensɛm wo na saa so na mede da obokata wato di said the new crusading guide edi AP so ama wo na o hwe ne kata fra to so miensa ene eduna ɛhɔ ana wo kyerɛ mu ɛsɛ
ɛyɛ wɔ man yi branim ni panyini wɔno na aban ansɛm biara yɛde atwanteɛ bi a bɛfa ne ho biara no ogyina mu twitwa gye no attorney general owura gwafredame ɔdenifo nyi de aba ɛna wɔno mu kyerɛ mu sɛ wate ndisifoɔ nyinaa de wɔn agu adesua dɛm ɛna wɔno wada ne ho kyerɛkyerɛ ni na wɔkyerɛ wɔn adeɛ wɔkyerɛ sɛ galamsey ku bi a ɛno ɛwɔ sɛ wɔhwɛ no otu ho anamɔn ndisifoɔ kyerɛ sɛ papa ne pɛsɛ wɔ katakata nneɛma so wɔyɛ kataso mumuaso bi ɛwɔ ɛyɛ saa galamsey report a ɔbɛnfo fɛmpɔ ɔboaten ɛde kɔɔyɛ no ho na no ɛna ɛyɛ attorney general sɛ mo ka sɛ court no sɔre ya na waduru hɔ osɔre ya na waduru hɔ yɛkɔ ne sɛ akwa okɔ nkuta dansedie bia na wakɔ obi sɛ ayɛ obi ɔno wɔyɛ galamsey wabɔ ne din kɛkɛ wuni adansedie bia ka ho obɛdɛ nipa na kɔ court enti sam no kan sɛ deɛ sɛ ogusu a no pɛ wada no kyerɛkyerɛ ni a wɔkyerɛ disifo adeɛ mmra no wɔkyerɛkyerɛ mo sɛ deɛ sɛ betie ada bɔka tɛde ho asɛm enso ɛde aba ɛno akyi mlanimfoɔ nkabom ekuo Ghana Bar Association wɔn mo ɛkyerɛ mu ɛsɛ mlanimfoɔ binom wɔn ada no wɔn adandantoma wɔn afa party ahosuo deɛ adwira wɔn mo ho ɛna asɛm bia ba ɛfa ebia obi akodi sabio anyinamo asɛm bi enipa kɔ ya manyoni ubosi afrɛ no hello lawyer na asɛm we no ya fa ne sɛn no ɔno so aka bose nsɛm na wɔka ne nyinaa no ɛnhyɛ da nya die sisi mmra no so ayɛ deɛ amanyɔsɛm kotenti ɛna wɔka wɔse saa deɛ no munyai Ghana Bar Association for sɛ saa deɛ na lawyer fo binom ɛyɛ no ɔmunyai ti partisan lawyers fo no kokobɔ nsɛm akɔ ɛde amamo ɛnɛ anɔpɛyi the new crusading guide ɛna ɛbɔ mu ɛnkyere mu owie yɛ no ɛna ɔde yɛkɔ agudie mu nsɛm mo kakra wɔkyerɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ Ghana Premier League champions ɛyɛ Mediama FC ɔkyerɛ sɛ wɔn mo ago prama a wɔn ɛhwɛ asie ɔmo stadium mu sie sisi ɔmo wɔ Africa ɔmo bɔ Africa Championship ni bi enti ɔmo si ɔmo stadium ɔmo bɛhwɛ no ɔmo atumi enso asi akan wɔ so na no wɔ kyerɛ mu sɛ nkurɔfoɔ bi so keka nsɛm bi ɛde fa ho sabotage no ebi kɔ so ɛwɔ hɔ na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ti ɔmo ɛpɛ so ɔmo keka nsɛm bi ma sɛ deɛ bɛyɛ a ɔmo ntumi ɛnyɛ project no ɔmo ɛnyai nti ɛho asɛm da ɔbɔka tai enso ɛde ɛnam owie yɛ no ɛna wɔ kyerɛ mu sɛ ɔpanyin kwankyerɛfoɔ no ne tua Youth Employment Agency na kyerɛ sɛ abedwaku a mo na hwɛ boa ɛfa mabunu adwuma wɔn mo kyerɛ sɛ mabunu mo fa mo ɛnhyɛ kuayɛ mu na ne kuayɛ ɛyɛ ade a kyerɛ sɛ mfasoɔ aba so wo de wo hyɛ mu a wobɛnya sika sɛ tam woyi kakra bi de hyɛm na watwa ne bafu ɛtia no wo nsɛm da bɔka tai ɛnso so abɔ mu ɛnkyere mu ɛwɔ ha no ma ɛnya asɛm ketewa wei ɛne ɛnsɛm afoforɔ bi ɛka ho the new crusading guide ɛna no pɛyi wɔde bɛsom yɛ ne The Daily Dispatch da obokrata no ɛna mede to asodi ama na Liberia foɔ nso ɛna yebusa kosan bi wɔ ha sɛ page 11 yɛse wɔn bɛkɔ run off ana ɔmabato no sɛ ne akɔ no enti ɛho asɛm ɛda page 11 ne yɛatwerɛ asɛm ne nyinaa ɛde agu na awerɛhosɛm wasi ɛwɔ Framantam wɔ Volta region akoso modam ya kyese ebu frankofo fie no ena Ghana mampani abedi etire kyese asam no kyese ha ne pa ne wura kura ho enu ntini campaign a wo ye ne nto anko wo bo anyina wagyan wa suspending ya wakwa akosra wo mo kyere so wo hwe o mani wa mamu a titru ni maamefo no hwe wani wa mamu a otimu se asam na hawo mo na eba ne sape ono so ha ne pa enti abusu atwere de ato anum se na sweet na po na da ha isuafo no na hwe na mo hoden sam so Dr. Matthew Opoku Prempe eno wo kire se ebe na nyina mo hoden sam a esenke Africa se yo yehia energy bank sani ya World Bank ne hwa bank was ye shedenya energy bank kesi a enyam hoden sam nyina da Africa ha se ebe do mabam asi omusi enti ho asam so eda ha no akratai ebomu enchim wei aye the Daily Dispatch da obokrata
the anchor say no crasam no and award dan a day revealing the truth. Na sa media mafo one more ensam no the obaka tai so e de aba e wa ha. Enu ati no chem say payments aya automation no. Some no e ka say wo tira say won so keta say dwum de kankan ne proye bi guso a e koso. Na eno eye frango a wonom a womo enso so ekọ ensuo so koyi nam afarefo womo de gu omo hyan mu di adi adwuma. Ai na eno ne ya chemu so kopie mu elimina afarefo bi ni mu adwa papa a chese nya asem ketwa nti de oboka tadi mu ensem enso ede aba enu mu nsem no na o kire mu so se enei ye nuanom ya wafa no mu ane adese no mu wo framantam mu omote eben ya koso mosu tade ne wo no o kire mu ese isiam no kasai amanfo do na esre se ka be ya kasa bia ye honom no ka yenye ne bia ye bia be kasa ho hu obi antimi nkọ na ka eja yenhwe ne yemmo ho ban se de be ya oye no fufuro bia so enkoba ite ho asem da boka tai wode emu nchechire mu ni nyina no ani amanfo adwenkyere nyina so ede aba ewa ha na sanso na asem no kasa o kire mu se eye America dollars no pepem aduanan $40 million sem no kasa World Bank for wo mu kire mu se kuafo a wonem enso ete eben sutade a nei yakwa bia ma de hawo ede abai akoso mo dam no ho na asisi wo ko hawo mu no yemfa ma se kuafo ni nyina se de be yaja wo mo so de be twaaje wo mo gaka kasa se siam no kasa mo mfuo nyina no mo do ba ye nyina asai isi ade no mbedi ebi mu kran so nya ba bi enna areho pa de anko no kwasema oda na didi kire na no payi na me de ebi asumwe pebi toy ne tumu nkyene ania krata ni mu nyina kenkon supreme newspaper so da ha say ya o supreme na do dan kwa kufu ado se wo ka kire mabunu no maburu na dida musuo tu ya babunu na dia se o aba mehwe na dia se awroko acha akuayo so dia twa afechu mpa bidia no wo ka kire so no wo hwew se wo babunu no besore no wakwaji wasase kakra bi no wadoso aburo banche body ekoko okura de nka ye pa tina na do dan kwa kufu ado na eka kire mabunu kasa kire mo tu amfo na se akwada ye tufu na wanti ade na abeko enti mo pani mo nana mo papa mo dono amuyi no 2016 say yi no 2020 ena etu mabunu fu se kwia ne de emu ode papa na asi hanom wanso Ghana mampani abedi a kira asem no SNP ha se o se asem ne na wreho pa de akoso ewo eye framantem ho no o asem ne ye na wreho amoje no ho anje ti ye huri ni amra soro ha se na ya basro no mo amami a wode odi ni lemu esla kufu ye metene ka che woda ha se wode na asem o kanyina ne se digital skills na yeso MPB so wo be ye bi o so twa afechum de mi computer de mi suaje de oh yes we ba yen cheche hu akwada wo ko school ye chere wa ICT a na wa dwane pi wo be dwane pi ya san dwane ICT enkofo nu anu ho pa so wo mansu ICT a wo de wa start ko bia wo dwane no enti mami asla kufu se digital skills nse eno na abuabua bia ndwuma mankofo o se wonnim ho baba wo betena fi ache papa ukotu wa graduate pa udu ukotu muntutu na asifie unko wanim esan sa digital skills a unim hunim de enti no o se ye munsuensua bi na se de eno a na elidi Dr. Prempe ono so na eka sei me kire Matiopoku Prempe ono so se ye hia Africa ye hia Energy Bank asepiem ewa ha se Ghana Bar Association for so plastic of obi se mo lawyer fo bi no mo duabo kakra be di nti adamu ya krabi ever that ono se ashanwa sika wo be di nti galam se ompene mayenko ono kra wo ya kra se wajem enti mo amaka no a mo case na tonso mso be di December ono se o adaso ya lawyer
One in your fight. That be what I say. Say you man the what the parent for no unye. Oh, cause me dem Jimmy Sika. Was it almost December no be my final judgment. Oh. Ani son kaye, kemu ye. Say emu ya do nim de eba. Sa. Oh. See at krom ha. Yet ha. Some da ga. Ade aye nyina ya se anya de. You see okay, minim de eba de. Eduru ani ebehwe. Enti mu lawyer for na mu juju sika wa politicians no ho na. Asem no pa o ya onim sa asem we de. MPP ni asem o keka MPP ni emfa enso chinchin atwan o ya MPP ni nti no o ka bi adif o ya NDC ni nti no o ka bi ade obekwe se wa NDC for lawyer for any wa MPP for lawyer ti dia baba no nti o mu tufu se o ya MPP lawyer NDC lawyer kra no yedi na ka asem no se ne esitie na sa ne kire mo enti eno so asem da se na GS for ne se o mo so ne Ghana Education Service ne Ghana Health Service for nti ase apam bi ne ehun senkaye bi nti ama baako pinchen ko nanim so for asem frame so GS for no so Ghana Health Service o mo so sen o mo de kakura mutua mo ade ba asem screening ben ti ya ho asem so eda hanom se ya o peso tumu nchin intotos na wakwa akopɛ Supreme Newspaper tumu enchine ya si na yebede radias na yi papa friends and grandpa former deputy general secretary dema NPP me wo fa bono ni ayi lawyer Obribwan ayi ka no ai Mamprisika omo de Mamprisika na de ko de da Mamprisika be kwa konya accident Mamprisika accident say ehwe anasa anasa ai kwakuguzi be se de mo pe adi ya so de mpani ai de ehwe anasa ya anasa na o mani so ate o mo nwan ai o say o mai mu a dialysis machine kra yi ni bi yesi cathedral ni ebesi Muni dialysis machine. Papa we na no yedu. Na no yedu. We feeling the banana. Yes, but it's not a matter of man busy can. As someone working. Chairman, Edem, Kama. But they watching my young friend with the same issue. Why? Oh, man busy, I driver. Oh, that be. Who they sort to your betting? Oh, no, sir. Oh, because my God is I can't crap on na ma presida na ha dwen. Oh, this abako no no this. Usu hwan no. Osu dey. Usu die ben na abua usu. Abua papo no. Ayi. Oh no, ono nyo no kwafo. Usu ben ba. Abua papo na nya kwafo no. So na nya no kwafo. So na nya. Wano. Everyone there. Na ma presida na tere ma. I didn't let any be so pale. The akono de. Ebedru ho. And not in the max so wani. Me side. Papa me see me chim TV on. Onu nti Saturday bia me kohwe yi won to me. Saturday bi oba so. Me penance me to do bi o kan asam no. Oh, back. Now na omu nyini mfiri so. Why? Ayo omu nyini mfiri so. Na sa wa omu diem. O say, sa wa omu diem. Wezi mi ni omu diem. How ya omu diem be o kon. Say omu diem but who can some na say betia. Say omu nyini mfiri so no. Na be because and omu nyini mfiri so. Onya full 2 hours o say no asisu. Muntie voice we. Ya say kwaku ni around. Somebody was asking me the other day, why are you so passionate about this national cathedral? And I look at them, and it was a believer asking me. And I said to them, I've been here for a while. Never have I seen any president, save or unsaved, who came into office and said, I want to build a national cathedral to the name of the Lord. And hear me. At least it is one thing he cannot will it to his kids or his immediate family. At least
There's something somebody is determined to do for the benefit of the name of the Lord and for the benefit of others and humanity and not for himself. And you know the people fighting it? Not other religions, but it's us Christians. It's us Christians fighting it. And some of you are fighting it because it's not your party and your president that is building it. So you must oppose it. And some of you love your political parties and more loyal to your political parties than you are to the Bible and the cause of Christ. That is where we are. The Muslims have built a national mosque and nobody has complained about it. But a national cathedral where there will be first of its kind, Bible museums with the different characters in the Bible being showcased, where children, family, people will travel from far and near to pay and come and look. And it shall stand for God and country as a memorial. We'll oppose it. Who is giving to it? Who is financing it? Where is the money coming from? As if somebody have asked you for your money. You cross some will become profile. I create what you do. I could find a bar for Frano. Who is seen a front for that? I president will come of four, any and any at home. Some of you, baby. Last part to know. Somebody had to think and then come. You cross some will become profile. I create what you do. I could find a bar for Frano. Who is seen a front for that? I president will come of four, any and any at home. Some of you, baby. Some of you, any and at home. Some of you, baby. Ya mimi ami efo moto tia no pe ya ba ya fru ayi kwa yentimi mfru ya fru ni ya fru tien eh ya dio yes why church of Christ of so for siama okay so udi mo no munya ntonko no so obe da so akọ so mu de bako mu de u ka o wa ya fanje o munya ka na tu o mu kakra bi boy eti kwaku ani kusibu adum voice ne yebo ma wo no na eja boy enkofu bi wasem bi ya omuka mehwe video no a nka we ye okasa ye ye na o ma twro few hours later and no time that we will pass it we will move we will go never again one pie be your body man sana any yentie brofo. Let chains be broken. Let yokes be destroyed. Let burdens be lifted. Let minds and bodies be healed. Let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed in Jesus' name. I am a Ghana. I am a Ghana. Yeah. Okay. What's that? All the board members on the National Cathedral, omun falling. See, best inum na free so see. You're dark who would meal say free so. You're mensa utabel free so. And one se fabi, se fasibi, on so free so. And enra 2 babeka ho. You're anaba.
and Archbishop Duncan Williams. Almost na unse omu nyina omu si a omu reason ye baako de omu nyina kan se ase eniema mu nna ho ena Ghana fo nso pese omu de omani di akiri enti se Ghana fo pese omu hunu ba bi ade na koduru na mu nkyire won na mu mpese mu betene mu nsem akire mu akire won a omu so mu ya asofo mpanimfo Archbishop onye ne Archbishop aban aba aban ko odaso ti de otie so that say ono de ene te sa henie gisi Nyankopon to nsa frɛw adi to ma ne ho kwan ma politician bi emfira ni metwitwiri fom so ati ase but in a bro for kan mire bi no nso no or see because of senkrofo bi din krofo bi ani betwitwiri fom nti we ro mo so mo nye ade na dane Zavana Twania o see ade ani betimi atene so there Mese. Sana ho? Na adwe ka asem bi se wunni mo bi ani no adanse. Wunni mo bi a. Ai. Ala obi anim ne de odi no adanse. O ba wo se eduru ba bi a. Okay mete wase but enye chinchina se bi a wunnim ne se minnim afie ni. Obu on ma wunnim no kra wuntimi ni ne ho adanse. Because esunu ni suban a o ma wu hu. Obu anu wo ho. Anu wo ho but e pan se obi ade oti ni dia na watu adi nachi Yesu Kristo pe ene Nyankopon oboye ba asase su pe wonim Yesu miminim no Yesu so di nachi ono no mi di nachi because minim se mimi ntimi mo me ho etimi ya metra se na medwene ho akoya me fa so me ba ha no ma me ba o na ya last minute no ne ba kire mu a kire se nkrofo no ade no mo de ba ya o mo frɛ ne Bible ni nyina ye na da o ba ye ne den o anu no na jaza no me de adanse tro anaza adanse kurumu but ye family ni perfect da bi o de ba di perfect sen da bi o ba family ni perfect da bi hu mu de mimi nim hu mu nyoma na so Yesu ama honhom mu oba honam fam ba so no ne honhom ho ano ka jere wo oba honam fam oba sa sorry emurodi ni so owu ye osori ne nansa so na wo Bible ni na Bible no chiro ye ewo chiro ni ewo ni se wo chiro ni de ni wa se wo chiro ni se ni chiro ni ma wo Koran ni mu enti minua me ne tie de awo se mitimi di ho adanse de woni ne tie no woni ne tie no na de wonni no wonni di na wo obi so woni mo bi a obe sorry so di ne ho adanse ani ni go se da wa ble ni mo na do dan go for do mo di na to mu nya obi kura won sia ne personal da odo ne keke yes what di dia no odi no adanse nyabotre enye se unnim obi so ya se o ka se wabra onipa no ennim wo de a me no ya adwen na do ni ministers nyo mu nyina no nim wo mo enyo mu nya na onim wo mo nyina no nim wo mo obu ono mo na mo obi so na obi beka ye ne de man no yes dia me kan se wo ka se eni obi ho adanse a onnim wo da bi onipa no onnim no wo se na brabo se de oye I'm not sure so be sorry I say obi onim no na nko so sa radio ni TV so ya kofo aka so mo nko ho tintin piepie boy party member yes and what say yes say no dia di ba me ho dance dia mo kirikiri mo se munya botre se ka se obi nim obi a onim ni dimpo oh debi nyasa me enu tire me ka se munya botre mu nkire mu yie ye ka se obi nim obi a na je se ni din kura onim debi nyasa and wa sorry ni wo defend no oh debi nyasa enti ye den a onim ni din na onim ni din asa onim no ye den a no wo ho eno wo ho bata ye den a onim bibi fa ne ho na bibi we bo wa so atidinda ba ebi akade wutwam so ti ase eno sa ne ka so nim krolo so nka se minim ho wunim ho ka ne de wutwam wunim ho bata ye den a ye du ko so abayira bata ye ka omo atwam ho a wo ka ho ye ka wo watwam ye wonim ho mi twam no ye mfa na metu ko different ene se ne ka se ye kan sa so anka ye nto aba o why ye ka se ye kan sa organ anka ye nto aba because obi aba obi animu no anu ne ti so ni ena ye ti he
And you don't have to know the person before. Now because to aba man. I mean, they have to know you. At least why anyone we had the oh, nasa the nim no kram party o. Ebia ne track record bi. Ebia we di party no party. So be the kind out here. Na da mitimi so meni ani. And I make us say who any. But I think you'll be never come wate. So what I say. And to me say I was say me hunu no pa but I walk at them say I was say onipa ni nimu dia and no debate na so. Na be na nipa na nimu. Hu nipa na nipa na hu be that is why unimu abo unimu. Oka say eni obi hu dance ya unimu no a. Unimu no enye se ni din o. Personality ni panu ankasa ni su ne ban. Unimu no na ye ka no. Personality the unimu but what ni di keke now di oh wait obeye say that me kodi fufuo wo janshi so bra bi dia no wo ya no ho no adanse we ka say ba wo me na da so sorry look at this hey so you when you walk you just ya me won ye na me si wo din na me ti o defend me say din ho adanse a kire obi na ni person da bi can or say danas tell you or so ube kom kura na nipa yi woni me refa no hu ebi kura on ba ayi odan ha kura no wa huni say ba me na gina ho kura but o defend no and say obi to me defend obi because of onipa no na wa ba no ofeli wa kuma beti aha mo ebi ni ye fa kom ma na asem ni mu si wan ayesa oba okopo oba na oba no unim ni ye se ohwo na wi akokọ na ni abo tu ko obi kuro so akọ ayie na wo ko hunya no unim se wa wie twitwe 3 days na watch no akoye ne ho ade afi ubonsi wotete so za unim no go smart papa unim no na obi ni ne yiri atena 20 years still unim no o say obi ni ne yiri atena 20 years ana no mi anu ana mayo maju so bu ana enye nze 20 years ana ma no ma shada obi kura ni madwuma ni kunu ye 20 years I tell you ana ma masama o mi say de bia opie ko adwuma adwuma ben betima wo oni adwuma ni kun ye onim baadi a wo no won kan kyerɛw o we dabi ebi so onim na ebi ehu to onim se wa kan to ubusa na bega se wa ba ne be ma tena 20 years na wo na ukuru to na se bi obokro no anu ya bebusa bega so obokro no so bega so a businessman me to wase obade me person ye tie ase wa ha ne se okay sometimes no enya sa chinchina wo se uhunu onipa no unimu nipa no say wo recommend obi kura na say unimu no sadia wo kan ye no e track record dia onipa na ye bida utimi gina so unimu no but utimi ka say oye nipa de but why ABCD enu nti e na me tie na chi yes so that say but I say obi a unimu no me say asem nya na me kan say me kodi wufu onipa ni timi kan ya ka say Kennedy ne ma dodo aware ni o ma awo me sisa da me ti ho no o keka no rough ti o defend ba o mi antini o enso ya ti kro mo na ya se ayi I share to awudu bi apie parliament ana me bua enu ne de won amaso I think say what kind of poto I think say was oni ba o mi I was say ne kan say onimo bia ye kan ho asembone But I think say etiane ne wakwa no atu ne papa mu a de bese me just say ne papa mu pa wo hu ansa na obedu obi hu adansa na so obeka obi hu asem no e wo say nipa no unim no like minim say de mese men kan no uninya personal yes na hu nipa ni ya ansa na wo hu de obeka ene enka ne yen to about Ghana ha o enye me de nya bato no pe say you you Ghana ha obi be kan say wonso me hwe yes so ne hwe ye eno ni anim no mo sanke ye ni mo bi okọ ben na so hu no one ka be ka o ka ya kwa ke nyini one thing sem ne bi so ye TB that to chroma ye TB say papa we o ti say yes o mo bo no mo so mo bo ti ensam de omo ben de omo kika bi o yeah we je na ye hu no yesu ye nim entina asemo na ayire ma say ga nim na me so bi nim na ma yengai debate ni fa maka mu fo ebemfo no mo ntoa so edu say ye ja mo obo de bi ka hu obi ti krom ya wonim obi so ka no ho asem
Okan papa na boni. Otimi kan papa kan boni. Me I'm not much concerned about say okan papa na okan boni o. But say at least the awo kan so say hu hia. The awo kan e papa na wo kan na e boni na wo kan. We should know that. Say because onnimu no. Say untumi kan ho asem papa kan no tum. Na papa no na papa ndi okan dia ndi ye. Ni papa no. And I'm saying nti say untumi papa ndi okan dia ye na boni ndi okan dia nye. Say untumi kan no so akan no tum. And I'm so bit come on too because papa boni no kwa na mini. The papa no ya djuma dem say one thing is say at times I had yes say we say sa dia no but ono one personal no one see nipa no hunu nipa no say obi one ma no utwam keke kura na ho ye nahi ba unya ni hwesusu o unim dia wa ye no etu ono agasa no onsu hu obi one otimi obe hu wi o say sa me be hu kwa no me say say na wuti o we ani hwan onwo enti dia mo ka ko wi nyina ne say archbishop too short to cut it short. Ex-president asemo kan. Ira Mahama. Eno an yedi yina no. Ade no nduru hwa ka ho asem. Oh, eno so dia wo kasa anka nkomo ntumi mma wo. Hwa mo na ntumi mba yi. Nkomo. Ye kasa mi nduru hwa mi ntumi nka ho asem a. Se me de ma no ka kra de ye nkomo. Mi nduru ma ka ho asem so wadi nkomo. Se ye nduru hwa ebi ti so obi wo no mo se onware ye nka ware fo asem. Obi won so onware da. But experience or one on your tower, yes, Archbishop Edge, Papa ni dear Broso. And no near problem, Aquacu, no, and Nipa do hamo. And he's still now hashtag near Apostle Opokunina Sifom. Yeah, cannibal cause you and see form when see for my betiano. Hey, yani papa, ya pasa ni mguasi ebe kano. Arehu. Na ni mguasi biba. Na uni se aba no hunu. Ye nyina ya tikuo, na kuo no we nsale afani bag. We nsale afani bag. Hey, mo bi akọ nko bi wuto won ko. What won ni ebesi? Ya kwada ne mo aberew. Wo de atena ho. Enti. Na katira nsi adru level be. E de be. Why one level? Ya tutu form. Anagalam say that no. Mpacho an. Enti hashtag ni Apostle Opoku nyina si form. That's we no. When si form atia ye betia wo no. Wo ya betia. Ye ne ye papa ne wo. Ni ye pe e na wo so ye mayen. Apostle Opoku nyina. Pedi mguasi bi. Jemu. Apostle Opoku nyina. Papa ya ye besi bi because for ya betimi adije to mguasi ai kasi jani bi. E da magana. So aye, yes you bebre. Chairman ni die no ana ne da. So oye chairman wo ho. And nti wo nya mu aye den no. And the chairman no papa. Nti die se no kra no pa. Ye betum kra ni general chairman. Na no one. Asamwaja ya ni general captain. Ya ni general de beka wa ma no. Na aso. Oh, because enimguasie we no person ko fa de bre Pentecost for no. Ye mpe. Asam na kure. Yeah, papa no. I was said ye pen where ye my yes, won't see from. So what ye come le dinner, ye be no. De bia ye kwa sorry dem a ye be ba for ye. And one on fan command. Apostle Opoku. Now we amuji etu omo. Ah, amuji per diem. Sika. Agana na just e ko bia dia ye tia. Yes. Obenya so fa so. Per diem ne dia obo 2 minutes bia na na mu. 2 minutes bia na na mu. Mama na masia. Nyame ya adom Saturday nsu showdown walk na ba so. Onanum say last year. Omo tu share da. O ye tu share da. Ye tu ma me ye ne share da. Nti afi na ma me ye ne dru ho. Na o e wo se okọ takrade. Na okọ boa wo mo ye wo ho no. Me no ka say nso ne nam upper west, upper east and a northern region. Wo born to a hwa. Nti Saturday obebo ho abaha na ye nyina ye di showdown walk na di ahyehyɛ so ana wo si minim Kennedy ntima mi di ne ho adanse e oze wo si minim ntima mi di ne ho adanse e Kennedy so mi nim so wuni na na wunim no e je no mi ntimi ka kyerɛ se wo na wudi adanse no so ntimi se wunim no aha afi akasa Kennedy bet bi akasa minim ne kakra Kennedy di Ghana ni bia nim no ke mama nka asem nkyerɛ na bra boda ho mama nka asem nkyerɛ wo ni suban ne bi ni ba bia bia mu Yera Kennedy ni suban ne bi ni ba bia bia mu de ni suban nyina na yehunu no
enum mu ye chain one more good to see you na unhunu ni tirim good to see you unhunu ni tirim osresre hwa ni ba good to see you na ochia wa omian I don't dangerous pa me you grass some will become rough akwedi wo yade o ekufu ade ba afofra no who see na front for ah president will come rough o ene ene ate ho no tabrofu ni ebedie I want them to know some of you ebedie ni egusa ye dikono as me pata empanifo se bibi a wonim no ne ye chen de wonim no omo asem bi omo ka sa it at least I then ya can de you say samaya better than the angel you don't yes omo bibi omo ka me pata metimi aka de medi mani ehunu aside ne kasa no ne ohunu obeka minim sa anya hwe kura no woye mampanyina ana onyanye wo hu obeye mampani se me se woye mampanyina ba sisi ye mampanyina wo ya he anya hwe kura manim se wa bi adwuma amia metimi akere ba bi adwuma ni bi wo enkrofo ye bi na bible nso se de ani ehu eni edi hu adanse yes edi hu adanse etimi anu no keke because mahama me hu adwuma a ono wa bie bi a enkrofo ye bie okay me da so bi boss say mahama adwuma company wa ha obu ha omo unse omo no ya omo ntan nyi omo anim unse nya nipa ni nyina na obi adwuma opese obi hu say ne dia adenti na mbeso obi hu say ye wo dia oh sana ebi ba unim say ka Ghana ya mamra mu kura nka ubeye mampanya obe president ba osiki yehu yehunu adwuma yes anya asset declaration no nya no a aye no kre enti mimini mahama nyuma wo Ghana ha ai na nado dan kwa kufa mimini nyuma wo Ghana ha na nado o be ba ne yetese yesi ye tatigo yetese yetese eni ene so say wo kan yo wo say yetese that me Canada dia minim say mahunu say ukwa atebubu say ya atebubu owo o say na atetigo no ni grabia wa hene hey atetigo ana so wagasem etububu sa mo atetigo ni grabia to say Ghana ha enti nje say adwene opese wo kire say omo eba nyina o see ebi so am say adwuma dodo send wa bi yes e was so my yehunu enu na betimi am ya che so ka kire say obo betimi bi adwuma no betimi am ya di hu adanse say ampa governor bi wo Nigeria o kan sem bi o say the fact say why you successful as a private businessman no no into me and warrant to say you can equally become successful in public life. Oh yes, no cre me ne ya adwene. On say me da bia meka me wopanyi bua me money din. Amanfo bebre fili say ba bia waduru no. Senka onya dibre bi ti say bia MPB ni ade a me amefa ye boss menka. Ye boss. Yes. Amanfo fili say obeye MP a ebeboa. But to me no honestly I don't see it that way. Me there for now there me I keep saying say me so I will never advise him. Me hu ni sa on be odium sa di wa kwantim fi. So ti ase because kakana we ye no re ablabo na ye bo no. Enye tumi a obenya na be chese me omo kasa asem na me omo nya adwene. You don't necessarily have to, you know. Nya tumi ansa na what in a position ansa na what make impact. No. Ana no one kwa interview bi. Was it leadership without a title? Me ru enfida. Oh yes. So bibi kakra obetumi aye no. Ye eno na so nya me ani. So ti ase enye tumi na akwa dia we no eno ukonya tumi ni we so okoye mpia. Na say what the Kennedy to two politicians na aba ni nyina ho a he stands tall. Of course, because at least in a private life for Krano we're making impact already. Of course, obi na tumi bi ma best more than 22 mo bi are successful. Bi so de okwani kuro. Ege na kire. Na akwa Kennedy dimboni wo emrewa na bebo. But when you say Kennedy nso so ye one person make me say Ghana nyina wo abusuan wo ho. Because ne man e bi ya igbefo. Yeah. Ebi ebi free Asante region ne mani bi achimfo ne mani bi akwawufo tese Ghana nyina o wa twa ho ahia so ati ase nti Ghana nyina obo me de papa ne de obi anu obetima ga so ntimi ni ho dance but ena oyo obi nso a youth ni se so mo de ne ba utumi hia obi me ni nipa be se 10 akasa obi asemo kan se o mo de ken ba de a meto aba
enu de da ho me say can to break the 8 no enya possible with the omo kan no breaking the 8 no eno no ye nkom sha Kennedy na dane so but ade da ho wo anim pipi for na omunim themselves omunim but the issue is say no obi ka say Kumasi de se wokọ station se me Kumasi a wobekọ ofa trotro a wokọ ofa taxi a wokọ ofa VIP a wokọ na munya ya na nkakọ a wokọ no akuduru ntem de na do bekọ akuduru ntem a eho dwo ye wo aeroplane wo ho ene VIP wo ho eno wo ho so mpe mepe wonsimpia ene obebre o edingrofo isi wonsimpia na on bekọ Kumasi na no de bekọ ene wo bebre and Jabo, the media, Yami say, I'll be very disappointed, say, or Coco Twa Benevi, na Kennedy, or man Twaman. Now, me said the Kennedy so yaw, say delegate and Twaman. I didn't hear because me, I see Kennedy as independent candidate to save Ghana, not. You bet Ghana. Yes, what bet Ghana see ho. Me see you bet Ghana see ho. But Ghana no. Kennedy bet yes see ho. It is not in MPP's. You can say no. These people, what they are so tia. Me my cousin assembly. Some of them trying to work. Me say. But grassroots for no so na make me do am ho ya wo. And you must just say me say grassroots for no they know what is good for them. They will take their monies, but they will decide for the future of Ghana. Christ assume you come home. Amen. Amen. Na onti na nimu nche. Alan Cheno. Catch us Alan Cheno. You Alan na. Oh Cheno. Or check the we are not ready to dance like never told me Alan. Alan. Osro bekasa ama komato yem yati enti ma me na mo se ne emfensi he ya Nyankopon ya adom Saturday showdown walk na ba so den abusia se ne yedi kan ka kire no ye be hia o t-shirt ye che ne free drinks no so bebo de ensu bebo de odi ane se wo be hia o sneakers no na wa ba beje o top na ne ya tie sim eye showdown walk massive ebi nsi da omo ewo achiase ba womo a ewo achimsu aduru eba womo nso a free of fancy ayiribi eba womo mu free asenema nso across so eba Yera Kennedy ohene e Japan ono nso ne dom womo nyina eba anopai me yemfanchi ankomfama Eastern Regional Communications Director Edema Yera Ken ohene e Japan campaign team Ora Francis Owusu anom Francois ene efre no oyi too much sanso so na campaign manager eye Owusu Boateng anopa ye Owusu yama won so good morning abedi ene womo a ye in charge of IT womo a etayera Ken ohene Japan achi echeche mu nyina yenua bema yen wofa yen bibia ejako enso so ebam den na ejako sende me yi bi wa ha ma me hwe echire me koba mumu ana mabode ama ha wo ba den a enye asenketo a kwasi nyantachi eginam ene nti Saturday we achim odan ene ne mpotemo eye showdown walk mienhia na nia womo a eni MPP eni NDC se yenom yen omo NDC ni omo MPP no mfa ye ho but onipa we believe in his legacy ne track record onipa ye believe say baby Ghana aduro no in discipline doso dodo obetumi aboa na wa instill discipline in Ghanaians the spirit of patriotism ayira no kura yenka honesty ayira fi o manmu he is the one Ghana ni a on to nabama NDC and to nabama MPP agidi so oba obetumi ay bibi eni ti bekan ho na yen demonstrating fankyere delegate fo no se omo kokotete aduane boni mom yefunu dia ebebo dondo ama omo asa asem no ni tie nyina ene de ato ho e de ama wo no no kore ne so de ne ka e den uka wi a no aye free ene ti show down work ne be hwe anim coordinators ni nyina
yɛne mu adi nkɔmmɔ dada mmoaboa ɔma no na mofa ɔmomra na ɔmomra bɛnantenante mfa nkyerɛ delegate no na ɔmokɔnkɔyɛ deɛ ɛsɛ ɛfata pɛpiase ampadu enterprise wɔno nso ɛyɛ ɔboɔba kɛseɛ paa pɛpiase ampadu enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛdan sie no a woba bɛsie no ɔgye ho adwendwen no nyinaa ɛde ato na batiri so na wama wo ɛdan sie no ho aka deɛ sɛ wohyɛ aseɛ na wowie ne nyinaa pɛpiase ampadu enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wagye ɛde ato na batiri so cement ahodoɔ ɛyɛ papa wɔ Ghana ha deɛ usan pɛpiase ampadu ho a ne aka nyinaa ɛyɛ kotobekum ma awiewuo konkwati konko na wokɔ akɔgye abɛsom ahohoɔ tie ha sɛ ɛyɛ gasem cement ɛna wopɛ gasem no yɛwɔ super plus ɛwom ɛden sɛ purudwe ɛno akyi nso yɛwɔ super cool cement ɛno no ɛnso so ano ɔdene papapapapa ɛyɛ wɔ super strong no nea wopɛ sɛ woyɛ biara wobɛtumi de ayɛ afei yɛwɔ iron rods ɛnadoa sizes bi a wopɛ yɛsan nso so ɛwɔ marine balls ɛwɔ hɔ yɛwɔ latest roofing sheets nti ebi te sɛ aluzinc galvanized aluminium IBR IDT ne nyinaa woba ɛyɛ pɛpiase ampadu hɔ no mu a wɔn nsa ebetumi aka bi ebiom yɛwɔ binding wires yɛwɔ wire mesh yɛwɔ head pan shovel ɛdansie ho akadeɛ nyinaa block machines ɛwɔ hɔ ɛna blocks nankasa nso yɛtwa bi ɛyɛ solid yɛwɔ hollow blocks no nso wɔ hɔ ɛyɛ ano aba ebiom yɛsan nso supply anwea aboɔ ɛne quarry dust nea akaka ho dɔɔso papapapapa cars wɔ hɔ no mu a ɛbɛyɛ delivery ne de ama wo ɛne nti baabi a wokɔ bia no wonni haw ɛyɛ ano aba pɛpiase ampadu enterprise yɛbɛhwɛ assorte wo out kamakama paa yɛwɔ ɔdan boabo kwantempɔn no ɛso yɛbɛn Akim State Junction saa nso so ɛna wokɔ Jubilee Hospital a yɛbɔ mu nkyɛn mu hɔ no mu a cement gu container ni mu ma sɛ den ɛno akyi nso yɛsan ɛwɔ new market yɛne new market nkwantanum market foforɔ no a ɛbɛsi wɔ hɔ no yɛsan so abie bi hɔ no mu ɛnya asɛnketewa akyem so aduro kwantempɔn no nso ɛhɔ nso so wobɛhu ne yɛn Apiani Junction saa nso ɛna Akyease ahwene ase nso wobɛhu ne yɛn ɛwɔ ɛhɔ ɛnomo ɛyɛ ana wafrɛ pɛpiase ampadu enterprise ɛwɔ 0244 166937 0244 166937 0202 299115 0208 299115 pɛpiase ampadu enterprise ɔyɛ adansifoɔ nyinaa yɔnko prɛko pɛ afei yɛfiri hɔ no mu a ne yɛkɔ Jubilee Hospital wompom dodo wɔ ho asɛ woyɛ ahodwo wanhwɛ yɛ ana wɔɔko no a ɛreba soɔ no wantumi ankɔ bi yɛkamfo ɛyɛ Jubilee Hospital no ɛna ɛdi ama wo adwumayɛfoɔ hɔ mekyerɛ dɔkotafoɔ ɛne nurses no wɔn wɔ nipa ho abotrɛ ankasa ɛne nti free OPD ɛde kokosi w'ani ɛna ɛɛhaw ne nyinaa woba a yɛwɔ facilities no wɔ hɔ no mu a wɔn ɛyɛ mu adwuma no wɔ nipa ho abotrɛ ɔmbɛdandan wo kama ama wɔwahunu sɛ yiw yɛahwɛ wo na yɛ environment no nkwa kora woduru hɔ no mu abɔnsa yaresa no ahyɛ aseɛ ɛɛkɔ so wɔ hɔ no mu kama paa ebia woyɛ ɔbaa penfoɔ wafa yɛfunu wopɛ sɛ wohunu sɛ abɔfra no ɔda wo yɛfunu mu no ɔyɛ barima anaasɛ wɔyɛ ɔbaa na wo nso so wahyɛ aseɛ aboaboa wo ho baabi ɔda no kora ɔda yie anaasɛ wɔna yie anaa wɔyɛ funu no ɛyɛ ayɛ kutuu bi ɔho na sɛnea ɛɛpoturu du no wopɛ sɛ wobɛbɛhunu sɛ ɛyɛ deɛ bɛɛ ne dam obu hɔ no mu a na ɛyɛ etopic na wɔde akɔhyɛ nyinsɛn nti abosome nkono wɔhwɛ ba nim ɛba mma na furu no nso yaa na ɛyɛ kɛseɛ woba Jubilee a yɛde saa scanning machine no yɛde bɛtwa wo ɛfiri wo tiri so kɔsi wo naase baabi a yareɛ no hyɛ bia yɛbɛtwe apue na yɛde adura kama ho atɔ wo mmarima no nso bɛkyɛke wɔ mo prostate ahwɛ sɛ prostate level no gyina yie ansa na yɛde dorobɛn ato wɔ mo bɛɛma emu mepatɔ Jubilee ɛna ɛyɛ wei no mu nyinaa ɔmo aka nyinaa me sɛ obiara ɛboa Jubilee ɛda mu soronko
Mebacho yɛgye insurance ankrankran deɛ ɛna aban deɛ nso yɛgye. Wani ɛne hawo a ɛyɛ atofa hɔ. Operation ya kase kokɔ ya ɛno nso otofa hɔ a yɛbɛhwɛ wo. Ebia na wɔn nso so yɛatwerɛ aduro bi ama otofa hɔ. Awo na aka wo yere ma ne mmra hɔ. Anadwo da suom yareɛ bi amfɛre wo wabɛto ahyɛ wo so. Ɛno ano sɛ wɔbɛfrɛ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 ɛno ɛne numbers ya wobɛfrɛ na yɛtimi agye wo so kama. Anadwo da suom yɛrane ambulance service 24/7 ɛne nti wofrɛ yɛn a ɛyɛ adeɛ sɛ wo nsa ɛbɛka yɛn. Nyankopɔn yɛ adom a yɛto aba ne wie on the 4th November. Adeɛ kye on the 5th November no a ɛbɛsi kwasiada. Na yɛde nanteɛ kɛseɛ bi de hyehyɛ so ɛwɔ akyem suaduro. Ne nyinaa no ɛyɛ akyem suaduro mmarahyɛ bigwani. Onimonyamfoɔ Kennedy ɔsɛe nyaako. Ɛnam adwuma pa a ɛfiri bra a akyem suadurofoɔ de ne baayɛ wayɛ ɛde ama wɔn nɛnɛ wama akyem suaduro egu so a ɛyɛ krabɛhwɛ. Yenim sɛ wɔmfa da koro mfa nsiesie nwie. Nanso ogu so a wɔsiesie nkakrakrakrakra. Ɛnam saa adwuma a wɔyɛ nɛnɛ wama akyem suaduro ayɛ popular. Enti nkrɔfoɔ sɛ adwuma wura toa so. Ɛne wɔn aka wɔn ho abom. Na onimonyamfoɔ Kennedy ɔsɛ nyaako. Ɔne aban krakye yɛwura asaredanso. Ɛne ɛne wɔn aka abomu a wɔde deɛ wato ne din sɛ adwuma wura toa so health work ɛde brew. Ɛyɛ November 5th. Anopa nonum ɛbɔ paa mu kɛn na yɛ nyina yɛhyia mu ɛwɔ akyem bosome rural bank. Wɔn anim hɔ yɛde baasisi besisi ɛne nti ɔfo asia yiribifoɔ benya wɔn deɛ asenema nso benya aboabo ɛwɔ dan suaduro akyease babi a yɛde baasisi ne de si ne atwe mu nyinaa aba ne aka bom ne yɛde saa adwuma wura toa so nante no yɛde ahyehyɛ so. Ɛyɛ nante a ɛyɛ very massive. Sansa wohwe tibire kesefo a ɛba ne wɔn de wɔn anim onyama bɛtai nante no akyi a na kyerɛ sɛ empanin sɛ ɔba a wonni bɛɛma ɛne abu ne yi akyea. Odimonyamfoɔ Kennedy ɔsɛ nyaako kyerɛ sɛ wɔyɛ bɛɛma na wɔwɔ mɛɛma nso. Wɔn nyinaa gye bum ɛbɛtaa n'akyi. Mepakyɛw yɛbɛkyɛ t-shirt wɔ hɔ ɛyɛ free. Drinks ne nsuo de yɛbɛbɔ de ɛne nti ya na wahyɛ ne nso. Animonyamfoɔ magye pene wɔn so so wɔn de wɔn animonyam ba bɛtaa yɛwura Kennedy ɔsɛ nyaako akyi. Wɔn din ɛna ɛtoatoa so yi. Mmarahyɛ bedwafoɔ no yɛwɔ Honorable Alexander Akwasi Akwa, the game changer wɔ ba. Saa nso so ɛna yɛn ankasa Honorable George Kwame Abowaje Oluwa ɛne ɛtai ɛfrɛ no wɔn nso so ɛna ni onyam ɛba bɛtai nantie yi akyi. Honorable Kofi Ahenkra Mafo Chairman Mafo yenim ne dada yenim ni firi tete wɔn nso so ogyina mu den. Saa nso so ɛna okɔ ɔfɔsia yiribi amrahyɛ bedwani ɔwɔ hɔ ɛyɛ onimonyamfoɔ Kwadwo Ɔpɔn Nkroma. Onimonyamfoɔ Kwadwo Ɔpɔn Nkroma nso bo afei kede Honorable Alex Ejare enso ɛba. Honorable Carlos Ahenkra ɛba. Honorable Davis Opoku Ansa OPK Miami Boss Mprae so wɔba. Honorable Frank Anodompre Nsanwem Adwejiri ɔba. Honorable John Osei Frimpong ɔba. Miami wɔfa Honorable Joseph Frimpong Nkoko constituency wɔba. Owura Mark Esibe Yabua Dr. wɔba. Honorable Mercy Edujemfi Amase ɔba. Honorable Patrick Buama ɔba. Honorable Samuel Ebujinapo ɔba. Honorable Sylvester Matthew Tete Botiano English Amanfru ɔba. Ɛna fei yɛba no mpɔtɛmo hanso anase region ni mu nso a region no mpanimfo a wɔn do nyam bɛtɛ akyiri yɛwɔ Jerry Oseipuku ɔyɛ regional organizer NPP. Owura Raha ɛyɛ regional youth organizer NPP. Regional communications director Choboy ɔba. Deputy regional organizer Francis ɔba. Owura Labi ɛyɛ regional treasurer wɔn nso na kyerɛ sɛ list no adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa na ebinom ɛbɛka ho a
wei ɛyɛ adwumawura toaso apɔmutretene nanteɛ ɛne nti yɛbɛhwɛ mu nyinaa nim sɛ woyɛ MPP ni sɛ woyɛ MPP ni sɛ woyɛ hwan adwumawura toaso ɛno ara ne nanteɛ a obiara agye atom ne aka biara wɔmo ɛɛba abɛdi agorɔ me say apart from nanteɛ wei ɛwɔ akyem so aduro no nanteɛ bi a wate sɛ yɛbɛ bia no ɛyɛ nkuro agodie ɛna ɛbɛkɔ so na mmom nanteɛ no mu rampim mu asiedu ne deɛ montwɛn 5th November ɛna ɛno no ɛɛba medase ma yɛntwi yɛn homra yɛba a yɛtoa so. Abina, yɛne ntam yɛnkɔe ɛwɔ sɛ mekɔpɛ aduro no mu menante kakra na mabrɛ awate agu me so menso menti apo mayɛ hodwo mapo so tutu me mɛkyi nkasɛ yɛ me ya mentini mu twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane wonkyɛn kra ne ɛbɛyɛ o yɛnte apɔ na anwum yɛ meni agye na herbalfoɔ yɛ wɔyɛ na herbal mix ne na fever mix no wɔn de adufufuo bi abɛdwa so a yɛfrɛ no na ibo mix for general well-being. Every now some yare yo. Ambassador a betumi adwumaden. Na Ibomix no ɛyɛ ma wo bi a ontumi na. Anasa ne honam yɛ ne mmerɛ. Etumi anwututuo. Wonu mu akenkan. What yesi wo na akro no. Na yenu matuo yɛ yɛntumi ne din so ɛ. Ɛnu na mo behia na herbal powder. Ebesiesie mu nipadua no. Ahoɔden bɛba. Na aduane bɛyɛ mo de amama tibie di. Na herbal powder. Na yebenya bi wɔ he. Ɛnyɛ na wɔ pharmacies. Herbal ne over the counter shops. Dodo a na herbal ventures. For 0244 774 206. FD agye edwede nkrato ya atum. Funny from Adwumawura toaso health work train no a starting gidigidi enya grokra. Honorable Kennedy Osenyako, Member of Parliament at Chimsodo constituency, and in the DC, Honorable Asaridanso, Eton Safrose, Brian 1933 Apum, Ewo Adwumawura toaso health work Ebasu Sunday, November 5th, 2023. Ye shasiye our Chimsodo, Bosumura Bank enim hodmoa, na yatnitni apumwa, ediafa odan kwaso, ediakopiem, ewo coupon somers in patem, nafe, yasambe piem, ewo achimewisa ne abewie dwumadie nyina ewo Swedro Astrotef no so enunti ya tonsa fre NPP man nyina empo wa wonye NPP ni na opese adwumawura Honorable Kennedy Osenyako eto ne nyuma paso no brabeka ho na adwumawura toaso health work dwumadie yi enimu eye 5th November 5:30 am na nyina yefam peja achim Swedro mpeso so honorable members a ebetai adwumawura toaso health work yi no eye Oluwa Osefrimpon Kofia Hinkramafo Alex Ajari OPK Sylvester Tete Carlos Ahenkra, Patrick Boama, Anodompre, Dr. Esibeye Boa, Mr. Edubuahin, Chief Executive Officer, Metro Mass Transit, Anna Alexander Kosiakwa, Sankai Boy, Efi, Office of the Member of Parliament at Chimsodo Constituency, Honorable Kennedy Osenyako, Adwumawura toaso health work, Eben Sida, Anod Ding, Adwumanesi. Jack, it's a bookshop or pass what town, and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a fa addition hono. Would we reach them our Bloom's Bookshop and Trading Enterprise? On Sabekabi, you will book no any free crèche, ecopium tertiary institutions in Engina, and in sorry, offices. And now, what be bookshop cassier and I will pay books in the Gumua. Also, call on one sa ebekabi, Kai, National Song, say. Ye turn in the doso poom sanso and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB bank no and a D and shady moon. Fraying was 0244-293632 and I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's so atwen am yakoto enkraba hye nso ma ache eno ni dwumadie no edin wo hwe obre no a simano ensia pepepe na abo apa anopa no nkono eho ofre me obuoba ofori amanfo F in Cancer Asatec Roofing Company enkomoba igusu a ye boyi ono so ne sika
ewu ebi anytime ya fasida mfa no F in Cancer Asatec Roofing Company say oye a total solution of any roofing. Our long span roofing sheet products ahodoɔ bebree no a sanding seam self lock IDT IBR size is also a free 0.3 mm ekopim 0.6 mm or ni nyina bi standard roofing sheet 8 feet by 4 aluminium alucin galvanized colored rubber accessories in so all raid cabs rain gutters valley gutters side stream sizes no from 14 copium 8 feet or ni nyina bi and adwano so or colored nails wire nails roofing nails China Turkey and a German metal doors na China plastic TNG or ni nyina ebi ultra blocks into free 4 to 6 inches or ni nyina ebi hollow blocks no so bi wo ho no or supply nnuane abo quarry stones no or supply bi nti ya no ahye ne so atem odan oni Kia station e die no hwe odwa kese no achi ho no old CMB cocoa warehouse bi hunu no ho nti ama hotel junction ho no ultra blocks no bi pa cho ba free transport free estimate quick delivery within 4 days baby awo nsabeka sanso na 20 years manufacturer defect warranty wajene hudi and into the atoso amount say pine 0245 979311 0245 979311 F in Cancer Asatec Roofing a total solution of any roofing still anointing ma yenkwa homane so na yani ura owusu jabin enkonkwa twetwen enkomo political science lecturer or Kumasi Technical University yɛne nkɔbɔ enkomo yɛra wote yɛnka no pɛi maakye na apommɔkɔ deɛ nyame adom yɛn so yɛho yɛ papaapa anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn yɛ naano Ghana mampanyini nsɛm a ɔde to dwa ebinom asɔ ne srɛ ne abasa twetwe politically no statement ya mampani emeki yɛ no was it necessary mafa kwan so achia wona 18 na no pay na menka ne se ye mampani kwa woko voter region se wona nsu fa wom na woko na wakwa mom ya ko na watimi ahwe mu kran na dia ban no afese wo ye na wode eboa wom na omufuri omo ahokyire mu no eno no na oko no okutiti eniema ekoso ewu media no ebu the political opponent yɛn fan sɛ ɔmo ka ɛde afa no ho ɛno no na ma ɔmampani ɛde saa anu mbuayɛ no ɛne kɔɔyɛ no na nka ɔmampani atiiti abɔnten ɛne nka ɔkɔɔyɛ no ɔmaa ne so ɛfa ne edi nkan ne sɛ yɛato aba ama no ɔyɛ Ghanafoɔ nyinaa mampani nti sɛ obi ɔwɔ ahokyerɛ mu biara no ɛsɛ sɛ ɔba na ɔbɛboa nipa no nka ɛso ɛhɔ nko a menim sɛ na nka ɛno no bɛma scoring senka wo mam max a yɛmfa senka bɛma ɔmampani max no akɔsoro sen sɛ ebia ɔde wei ɛkɔka ho ɛyɛ oboni bɛsɛ ɛyɛ matter of fact ɛyɛ ade ɛda hɔ no bɛtumi ebie ne ho nanso so no wo na ɛpɛ bibia de ayɛ ebia politics no obi betumi aso mu a yɛmfa sɛ obetumi agye wano de akosi bɔne nti nanka wankan no na nanka nka abɛboa nanso so nya aba ne sɛ na kyɛ sɛ sɛdeɛ ebinom ka sɛ na ɛho nhyɛ da nhia sɛ wɔkasa saa no wo ne wɔ mo yɛ adwen ɔho yɛmfa ne sɛ saa ɛfa no saa fa no deɛ anka unse yɛ ɔmampani ne nsɛm wɔka no nyinaa no bɔni bɛsɛ yɛ na yɛ in contest sɛ yɛmfa ne sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana ha deɛ ɔmanfoɔ no dodoɔ no ɛka no nso so nya akwanya de bi a na wɔka bi na ɔde bi so ɛyi nkurɔfoɔ ano nti na ɔkɔyi nkurɔfoɔ a na ɛbɔ n'akyi sɛ ebi a wɔyi n'ani adi afiri wɔn so na ebi ɔmo nyinaa yɛ Ghanafoɔ nti na yɛ saa fa na ɔkɔɔyɛ no nanso so ɔbɛka deɛ akyerɛw sɛ nsɛm bi wɔ hɔ nom a wontumi ma no so ɛna hɔ nom nanso so na nka ne yie mu paa deɛ a ɛne na nka ama deɛ a ne deɛ mesu sɛ na nka no no bɛtumi aboa ɛsene sɛ yɛmfa no sɛ no no ɛba bɛhyɛ so no na ɛno na ebinom koraa hyɛ ase a wɔn cite examples bebree sɛ asɛ ɛyɛ ayɛ one too many ka ɔmampani hɔ sɛ yɛntwerɛ script maa no na ɔkasa biara no a ɔnkasa nwie no na ahyɛ binom mu abufuo wɔn nso so wayɛ saa observation no ɔho yɛmfa no sɛ nipa kasa ɛyɛ nipa kasa mu nse nipa kasa mu no ade a wo susu no ɛne deɛ wo pɛ sɛ wo kan no
obi betimi agye wane de kwa si bia yɛmfa no sɛ ebia mpo no wonwene ɛmfa nkɔ hɔ enti dodoɔ na mu no yɛ asrɛ ne yɛsrɛ sɛ ebia obi a wɔkasa bia ɛne yɛn so a yɛtie nsɛm no so no ayɛ a nipa a wɔkasa no yɛma no the benefit of the doubt sɛ ebia nyɛ ne bɔne so ne ebia na ne papa mu a sɛ yɛfa no saa deɛ menim sɛ ɛma wantuwantu no ɛnkɔdɔɔso ne mmom no daa ne deɛ nyina yɛhwehwɛ sɛ yɛmfa no sɛ deɛ obi ɛka no ne bɔne yɛ wɔ mu deɛ a ɛne wobɛhunu mekora mekasa me no ɛkasa yi no sɛ wopɛ bɔne bi wɔ mu a ɛde a me sɛ hwehwɛ a wobɛnya bɔne no nti no yɛnsusu nhwehwɛ bɔne na yɛsoso a yɛkasa so so no ma yɛkasa no so kasa twie no so ɛnkɔdɔɔso no bebree ɛno na adeɛ mɛtumi aka de afa ho but wonyi nni sɛ ɛno nso so yɛ adeɛ ɛbɛboa ma as president deɛ wohu sɛ wokasa biara no a wokasa te sɛ Ghanafoɔ nyinaa ma mpanyini na sɛ asɛ wokasa no kɔkɔyɛ sɛ still a wo party a wowɔ no wɔ w'adwene mu bebree a ɛyɛ a na ɛnha adwene dodo ɛno deɛ yɛmfa sɛ yɛto aba adi wie a ɛsɛ sɛ yɛma politics ɛkɔ fam nanso so no ebia politics bi a ɛbɛyɛ bi abatoɔ bi a yɛbɛto biara 2024 yɛmfa no sɛ abatoɔ a ɛmɛda yɛ anim no ebi nneɛma bi nkurɔfoɔ yɛmfa no sɛ ɛka no ɛnkɔda nanso so no daa ne daa nyina wo so woma comment a asɛ sɛ yɛhwɛ sɛ ɛyɛ measure sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa no sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo ɛde play mischief no ɔmma wɔn yɛmfa no sɛ ɛkwan wɔn mo fa play mischief nti ɛno deɛ nneɛma bi wɔ no yɛka no yɛhwɛ kwan yɛfa so de aka no bi a menim sɛ ɛnkɔfa hooyɛ mebrebe no ɛmfa mma sɛ anyane nti ɔmampanin nafaafo yɛmfa no sɛ ne nsɛm ɔmampanin bɛka no menim sɛ sɛ ɔhwɛ na ɔmmɛgya na ɔkeka nsɛm a ɛbɛboa menim sɛ ɛnkɔfa yɛmfa no sɛ dede mebrese yɛma okay nti ebinom nso koraa hyɛ ase a wɔn nso so ɛkyerɛ adwen sɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛmfa no sɛ yɛde ka biribiaa yɛmfa no sɛ biribi esi a wobɛtumi abɛ ɔmampanin na watwe n'adwene ɛde asi nyina bi ne mmom ɛnyɛ sɛ ebi a wokɔle nipa no to order anaasɛ yɛto yɛn nsa afrɛ ɔbra na nsɛm bi a wakeka no nansɛn no yɛmfa no sɛ yɛka kyerɛ sɛ wadi ɔmampanin deɛ ka sɛ obiara ne wɔ no mu a ɔboro afotuo so obiara boro afotuo so nti menim sɛ ɛkwan a ebi a wobɛfa so a obiara ne panin bɛkasa no no na ɛbɛma asɛm a mpo no woka no ama nipa no koraa ne yɛma sɛ tie no wɔ so pam ne mmom afa kwan fa so deɛ a ɛmɛnya adeɛ a yɛmfa sɛ ɛbɛboa na mebisa sɛ sɛdeɛ ɔmo kyerɛ wɔn adwene saa na wohunu no because mpanin sɛ asɛm wei ni adanseɛ ɛtwa bi de yɛ adanseɛ ɔkɔ ɛyɛ Kumase ɔkɔka sɛ ɔmbɛto ama na obi nhyɛ wo ne saa nneɛma no ɛne again nea wakeka nsɛm no bebree no a nti ɛno no sɛ ɔmopɛ sɛ biom na ɔmampanin di nkɔmmɔ a ɔmommɛn ɔmampanin na menim sɛ close doors no nneɛma bebree ɛkɔ so wɔ close doors no ɔmo ne ɔmampanin di nkɔmmɔ na nti wo support ɔmo a ɛka sɛ ɛbɛtumi anka ɔmo mfrɛ no nyɛ sɛ ebi ɔmo de ne bi gyina nipa mu but ɔmo ntwe no adwene so sɛ daabi wɔ transis bi no ɛbɛtumi de akɔ opposition hwɛ yɛwɔ wie kan sɛ an unexamined life for yɛmfa no sɛ wobɔ a one trans yɛnhwɛ sɛ life ɛyɛ papa anaasɛ ɛnyɛ papa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ koraa sɛ bi a wotena koraa se ɛgyina after every program bi a ne sɛ sɛ yɛhwɛ sɛ ɛdeɛ ne kɔ yie deɛ mɛna nkɔ yie what are the lessons a yɛpɛkɛ de afiri program yi mu na going into the next program no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa short force no yɛmfa sɛ bi ma nti ɛnyɛ sɛ yɛɛka nkoa mpo na ɛsɛ sɛ saa adwuma wei ɔmo akɔ so adi ɛsɛ sɛ yɛ adeɛ a ɛyɛ the culture of ADI in our governance. Program be able to be afterwards be say what are the lessons, what are the shortfalls. Said they are going into the future. Into my idea, as a someone you know, idea, and in a omusha ubia walk as a dear, union canity, union canity. It's after penalty. Your mom penny so no, young fan is a CBA, or can be in your party for it. As a party for no, I cannot be so. Okay. Irama ye na senior fancy ha bibia ne ebesa ba onche bi magia di sisi ya de campus adwo din nyamia de sisi campus adwo nyamia de ne nyina ekoso campus mate ye da se papa all right ye ni owura owusu ejabin na kwatwetwe nkomo woye lecturer ochira de wo Kumasi Technical University and here ne kokobo enkomo no from Point Enterprise nsem nka nkyerɛ wu se provisions na wo pɛde adi udwuma abra ne ho
sans o provisions ni nyina ebi ewo eho enomo ebiom ebi a wanka sans we bie provisions ni bi ena opese ukɔkɔfa nneɛma begum na nneɛma na ukɔfa begum no utumi ade bi ton nyan faso adi firi so on sanse ya tete so ani nti no ton a wobenya faso afiri so ama wodi bi ayede a wode ebeye me part of important enterprise set unton bibia mackerel he dien wasem wa na wo se oton bibia wode ekɔ ho na fu ani kokɔhwɛ dia ekoso ewo ho no mo me part dia wo pe biara dia wodie dia ode ye wo ho ne a wo twire mu dien me part kɔ hɔ Frimpona nurse no so wɔ hɔ no ma drinks any drinks no watete so say hu ɛhɔ alam tɔme deɛ nti me kɔtɔ no bebere saa na me yakɔ me fridge ne ma den ne ma yimani na afei akora me twene kakra saa wo nso kɔyɛ ne saa bɛboa wo Frimpona Enterprise or Madarina Hotel aseɛ hɔ no mo a 0244 897525 0244 897525 0206473953 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye wo so wasa bebie ne nkrabata ne bi ɛwɔ Akyemɔdan Mobile Canadian and Bank ɛdan no emu ɛwɔ hɔ ne ntia na wadaroma wahyɛ ne nso ɛde amame ebiem Bloom's Bookshop and Trading Enterprise sɛ me nka nkyerɛ wo sɛ mmɔfra no wɔn sukuu ho akadeɛ efiri books no pens no pencils no erasers no crayons no ɛne ne akaka ho no ne nyinaa wo ba ɛyade a Bloom's Bookshop and Trading Enterprise ɔbɛhwɛ wo na watimi atoto ne nyinaa de ama kama wabie bookshop ɛna nso pɛ sɛ ɔkɔfa books no bi gum books no yɛatete boɔ no so ɛne nti wo nso tɔn a wobɛnya bi de ahwɛ fie mepakyɛ Akyemɔdan Ghana Commercial Bank wogina ɔmo car park hɔ a wotu w'ani ntentenso a wobɛhunu Bloom's Bookshop yɛwɔ supermarket hɔ no mo ɛyɛ ano afrɛ yɛn 0244 293632 0244 293632 ɛna 0203 083731 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na Bloom's Bookshop and Trading Enterprise etimi agye so adeɛ baako a yɛn nyinaa yɛtaa ka ho asɛm ɛyɛ nsano adwuma unse nsano adwuma yɛ paa ɛne nti wɔ mu akra no a na yɛde abɛtena ha ne aka ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a Ghanafoɔ yɛni bɛgye nsano adwuma ho ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛankasa bɛtumi atena ase na yɛde yɛn nsa yɛ biribi ɛde ama yɛn ho politicians ne deɛ wobɛdi n'akyi ama ne fans ya ɔyɛ yi a wɔnkae wo na ɛka kyerɛ wo pain politicians obie no wɔn mo yɛ ɔsoro abɔfoɔ wɔ mu a ɔyɛ so ɔyɛ politician ye wi a maako pɛ bi ɛna wɔn kae nipa ɛne nti woni politician am a na wo so usua biribi a daakye ɛbɛboa wo ankasa ɛno ne nam so ama ɛnɛ yi oba ɛyɛ akyease ɛne ne mpɔtam ha no mu a ɔpani ɔwɔ hɔ wɔde dwumadie kɛseɛ bi de aba a saa dwumadie no ɔde aba no ɛba bɛboa ama nneɛma nyinaa timi akɔ so kama ɛde ama ne nkorɔfoɔ a ɛwɔ hɔ ɛnsaano adwuma it is something a ɛwɔ sɛ wosɔ mu yie na wode ɛyɛ adwuma a mpanimfoɔ ahyehyɛ bi wɔ hɔ nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔyɛ constituency women organizer mete sɛ ɔmode saa adwumadie no de ba no m'ani gye ho paa mete sɛ wei ne nea ɔmode ba no am sɛ this is so good constituency organizer women organizer MP Honorable Kofi Ahenkra Mafo ɛna foundation bi wɔ hɔ yɛsɛ yɛfrɛ ɔmo aseda foundation ɔmo aka bom ɛna ɔmo de saa adeɛ wei de ba wei nko a deɛ memɛkɔ akosua bi wei nko a de me mɛkɔ akosua bi na atumi aboa papapapa ɛne nti mepon firi ha na makɔ akɔyɛ no as side business na supporton kakran saa na yɛkɔ yɛn anim ɛne nti yɛtoato ahoma no ne ahwɛ na yɛne na akɔkɔdi ɛho nkɔmmɔ wei asɛmɔdɛ nso ne di ho nkɔmmɔ mepakyɛw free health screening ɛbɛkɔ so wei no ɛyɛ breast cancer ɛne yɛde hyehyɛ so de ama wo dendendendenden a ɛnyɛ asɛnketewa na ɔse menka nkyerɛw sɛ Ahenkan 93.3 FM yi ɛna yɛne Jubilee Hospital sɛ ahenkanfoɔ yɛ hospital yɛ Jubilee o yɛn nyinaa ɛhɔ ne yɛkɔ obiara yare ɛhɔ nom no wɔkɔ ɛne nti yɛne wɔn nso aka abɔ mu sɛ sɛdeɛ yɛkɔ a ɔmohwɛ yɛn na ɔmohwɛ yɛn yie no saa pɛpɛɛpɛ ɛne yɛpɛ sɛ ɔmohwɛ mo nso na mo nso mudi adanseɛ yɛkasa wɔ ha nom na sɛ aduane no woanya bi ani ne yɛdi ho adanseɛ a ɔbɛka sɛ na akɔa kura wɔyɛ de tuatua aso but wo nso wonya bi di a ɛna wobɛhunu sɛ yiw
aduane no ɛɛdɛ nti yɛn nyinaa ɛwɔ sɛ yɛtumi hwɛ na yɛdi ho adanseɛ. Enti Nyankopɔn yɛ adom a 27th this month no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ free breast cancer screening yɛde hyehyɛ so yɛnnuanom maa no momfa wɔn mmra na yɛhwehwɛ wɔn nufu mu kokoramu yadeɛ no kokorama ɛtɔ yɛn nufu emu no wanhwɛ yi a ɛde wobɛkɔ wo early grave emu yɛmpɛ sɛ bɛba so saa ɛne nti ɛna yɛto nsadeɛ afrɛ mu 27th ɛbɛsi fiada ɛne nti ɛyɛ ɔkyena no a wɔtwe ɛna yɛhyia adi saa adwuma no ma yɛnkɔdi nsa no adwuma no ho nkɔmmɔ kakra na yɛnhwɛ mfasoɔ a ɛwɔ so na wo a wotie yɛn no nso wonya kwanya no a kɔ na kokɔ yɛ bi sɛ sɛ yɛte baabi a fila wo bi a yɛbɛtwe aba ama wo nso so watumi anya so mfasoɔ yɛne maame Millicent awuakye wɔno no yɛ akye ase NPP women's organizer yɛne no nkɔ ɔtwe nkɔmmɔ ɔbaa pa wotemi nka a maakye na biribi abɔkɔ deɛ yɛde awurade ase nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papapapapa na wei deɛ ne yɛnim no sɛ nka women organizer ne ɔmo nim yaa ne aduane kyɛ program bi ba so wanya bi menya bi ɛne nneɛma but wei deɛ mo se daabi aduane kyɛ no ɛyɛ adɔɔso mo pɛ biribi de ama mmaa ɛwɔ akye ase wadaro ma sɛ saa ne tia nkyerɛmu ne sɛn yo minya redasɛ no pɛi me fa kwanya so asia me honorable MP Kofi Ankwamafo me DC honorable Richmond Kofi Amponsa me constituency executive ne me constituency mu ha nipa nyinaa me chia obi bia no pɛi ɛyampa program a ɛnyɛ sɛ women organizer yɛka women organizer wo adwuma ne sɛ aduane kyɛ no dabi yɛyɛ bibi to empower mmaa no a ɛwɔ constituency mu no ama ɔmo nso ɔmatumi agyina yie yɛka bibi bebree sɛ ayɛ ade bia kɔfɔ complain sɛ adwuma ni hɔ ɔmo nyɛ adwuma anyɛ no ɛnyɛ aban ne ntumi ɛmma obiara aban adwuma ɛnyɛ baako na mmom no wonya bibi nsa no adwuma bi na wɔn nso wode bɔ bra kakra I believe sɛ ɛno nso ɛyɛ ɛno nti ɛna MP ɛne many MP tena ase fa adwen ɛyɛ sɛ yɛne Aseda Foundation yɛbɛyɛ program yi na yɛtumi de empower mmaa no tumi asua adwuma wei ama wotu fie kra na mekare yɛ sɛ wobɛtumi wonya sika kakra bi a wobɛtumi de ayɛ biribi kakra na wo nso de asinti na watɔn deɛ nyamfasoɔ na ɔhaw anaasɛ adwuma no a ɛnni ɔman mu a yɛkasa bebree no kasa no aba fam kakra ɛno nti na ma yɛyɛ saa program yi ɛdi na kyɛ sɛ ɛyɛ honorable Kofi Ankwamafo akye ase mmarahyɛ badwani ɛna mo women's wing ɛna Aseda Foundation na aka bom. Oh, I see. Na mo ya ma akye ase mma nko ana ɔbaa bi a wotie ahenkan betimi aba. Me pato eye constituency mu emma na yeye ediama omo. I see. But obi fi baby na so ba ye di na wa too because actually dey dey pedom. Okay. Enti na just say die ne nim say women organizer for the omo aduane cha na omo che ne say asesa. Asesa entesa. Ba first na net sa. Per se, but dodo na aya u say your time your program aduane ho na ye de wakose won say ma twetwe mo skirt kosoro no ma ye busy ah na ma omotage yes but entesa. Oh, I see all right enti nyankopon ya adom a ne be na mo ba be kire wo mo nyankopon ya adom asa date na ma hye no so ne ma ye be kire de binya bebree na ye kire omo ye be kire bibi to say ye ka liquid soap ye ka soap making na Dawson soap making no ejira ho ma ne ma bebree ye kire liquid soap omo kire Dettol say na ye antiseptic say na ye after wash de uti ne ma wi ahwehwema de na mo digum no eno bi after so I'm better no and the liquid soap no and your man does someone listening in because I'm saying your money and no account after we no for a pastries no and your mother break cake warm donuts warm chips warm I'm a bear miss pie
any Niama Bebree. After so Yaba, Bibi to say, Sanya fascinators, Sanya Baso Prior Betre, ya makeup, leather work, ya can leather work now, Sanya Yenny Anamo Asante 4 tidy, leather, a yempa, 1 money, a brand, and tie and die. Now, yes, bridal fan, ya beya. Yadi I fro ba odi hu ni hu. On bet you money nyina. Enti odi oba pa wonim bibi. Wonim ni ebe ye no. Sane nkomo na ye defa. Nanso ebre ni gusu a ehi no. Ye be hye da ne ye ne wa hyehye 101. Won. Na waba. Na e wo se ye empower ma no. Ni aba ba be di ho nkomo yie. Enti ye be da ase papa ne ye de asi ha. Why? Okay, enti yane woba pa Millicent wu ache wono ne achem achease ene pepe wo mo women's organizer en yene ne kwotwetwen enkomo no. Okay, yaba hu da wuro de akere wo se sesei enam adwuma ye nti yen yaba ha ye be kofia agisabo nunum ebu ono mo anunsia nonson o cylinder ne san ne filling ya na edin papa eni na mass energy gas filling station se men kan kire wa no pay se ebi a wonso adwuma no uye busy pa eno wan se ubeyi na sotiri se sei ena enkomonity e obeba no aba be fa o cylinder na frifie no de akọ wo station ho no akọ fele o fili wi a no asan de wade abesi ba bi ofa no na me pa chewo omu be fele no pepepepepe sika na wade ma no sa pepepe ena obeye no e de ama wo wonim ni a eta on achi a amomo ye adwumaden no sa wo ma no 50 cedis na wanyi na ni so ni amede man ni obey dan fele na ever so wono so akwa fele 30 cedis no wadi 20 she ne ho na wo de cylinder ne ko uko yusu na ancha sa wo mabiem wa mabiem so abekọ keka kire nkrofo eno na oba ye mass energy gas filling station and ye kan say yenkum odwafo ni dwa so atase ye and nti di ode ma ye no eno pepepe ne ye de ama wo se ne be ya wokọ abekọkodi ho adanse wo chen Samaria ni ba no na odi afoforo nso aba mass energy gas filling station owo achim odan aboabo kwan so ufri aboabo na wokọ achim dan mepa chew utra rice under ye wo bonsuo bi wo ho utra ya ye ne wo ho no ufri odan so na wo ba aboabo a eno so utra nkrofo ne de no a second one ye yenya bra ho no mo na yentimi enhwe endi sa adwuma no emfa ema wo ye numbers ni baby awo bi a wutie yen se wo cylinder ne esa pe frɛ won oba be fa kofele asan de wade abrewa asembia eni ho da bia ye wo ho efiti dwoda kopem dwoda ye adwuma bribia ye gas nso san da ubehuni atwra bo ho no gas yen ye ho ntesa da bia bi wo ho 0532 929189 0532 929189 and 0554 391610 0554 391610 eno eye numbers ya obefre na yatimi age woso yabo hu de road ya kire se Nyankopon ya adom a Saturday na wo senke ba so na anu memene da na etwa mu no ena bibi ntimpanifo atwe ede be share memene da ye di animi se Yera Kennedy ohene e Japan ni showdown walk ene enkrofo de ye advert enkrofo de ton wo niema agi sika gu mbotom no ebi ba ewo achim odan ene ne mpotem a achimansa block ni nyina na yenye coordinator o mayi na man wa ha eye akonoba obehye ebo wa ha okoye no anu no ene se wasan abayi opani o bi abede komo na chase ye no o da pem o me bukura bu ogu ejiri se bibia boko o bo ade adaroma ehoye pa mgidi ye se o so hoye o nyame adom se adwuma no de we si etie no up and downs pa ba ni nyina mu no aya bibia mu a se ubesunti na udi fun mene me kapu enkoyi nse no edi komo papa enyi nse bi me endo mamuza ko na enyi nse no amuza na se ana wo se ebo mama ni enyi nse mama ni enyi nse ade me di nyina ba se fa bra but still we say the share dey eja wo ntimi ba me gidi self preparation ni bibia de na kwan mu dey demu chese bibia de na kwan mu papa Saturday baso hey life and college
I see. A jet them, papa. And I don't mommy and son of mobile, what the back was and come home. Sir, and mess rese ube introduce on one mammy. Yo, Medawasi, Didi Kano, made in check a see Eddie Bema a year assasira, your himpon or they are no a war, Mantimuha. Na made in check a says with the ama a year MPP Eura, and Pabing. Or no, your constituency chairman. And I'm saying showdown, watch Masa blog no, a year or down and a year host. Okay. Tino Eura, and probably so would Dima concotip our idea on Empire Butter, ye papa. Okay. Eura, Akosiakwa, Honorable MP. Ono so ye chiano anana pay ono so di mu akotene idea otachiri no o ma backing vocals idea ono so na ho di tayechi pa ni sunsumu tamochi sa ni sunsumu tayechi a che se akona be nyina no abre na bre nyina no se I am right monyire mo ho ono ankasa kra beba entino ono ankasa nyame adoma Saturday ojinem okay ojinem pa na Mira MC nsusu tie wo MC MC de si akase ma mi ono so o hye ne sneakers no na o hye ne jeans no na o gi showdown no front runner pa mo ma ne check ho a Canada we bi ewu oh empenifo e wo empesue so idea mo ya de pa se bebre no aye showdown hye dem o sure o ma ye se bre ne so na o be showdown no akasa showdown na era akompare we ka dey real because obi wa kwa je say ofo say bi ono de oti owa chichichichichichi so no oben showdown papa enya sam ketua enti no aseda na ebejira yiwa compare kwa na mu na ye de ama wo no de bi so otunu no muton e ka say odan de mu pa say mene mo na eko mo kam ho enti no de be kan ne say omonyire omho no omofa odo ne gidie so nko omonye we wa compare kwa Japan no omoma emunye den na enkoso nko ni se nkumidi e ba no too much you stoppable anya de obi etimi esi ano kwama ne yeye ejana so na no odem pa na me koso so na me de aseda kese da ma Achimasa blog MPP adehye ene Ghana adehye wo blog yi mu odo so nko oda ne da omokoso ede na dima yewa compare kwa Japan unu se showdown t-shirt any t-shirt bia ewo bia no sebio na ebru adwene ntiase so timamufu na momre t-shirt mu femra de ba se omo se me se na sa me hia man bi o se showdown what is bi ho ma yeton ti 200 Ghana cedis he is prepared to buy and I'm so some ton atare an crop yes 200 crore he was prepared to buy and now the time in share I will say ko ma me 200 Ghana na me de bia bra me so ti see ni de ba bia do ni yenton Achimasa blog de yenton enti no nyame adoma ne sabeka ne de anape ya no min de din komo ama de meni ehia na ni showdown t-shirt e de ama no na me hye eye adofo nyina so bo say nyame ado acha no ochira na pa no ha ba bibia obia no idea dodo na ebeba bidu odan eyo ochina acha no ochina na pa empanimfo no a eba no because you see ano ho aba in faces enya ba ya within the shortest na asa because demand ni high and the can say ampa no kure onyankopon wakasa wa hye die no nya because enye obi na nya ne sa se bi t-shirt ebi krampo air force so de hye nkrofo kon no krampo no mutugu ya force so e de ahye o kon se gi no omoji ano mo da tu ba na no kwa de nkomo ani bi no mu di se eh de hye ko de ko gi nkrofo ni sika ni yes oduru ya no woro ye but unlike you are compare ko de no the demand is so high to omoji de da yes just say obi ko ba bi a o pese eno ti se me de hye me a me de na sao na o pese obi ehun so o ka showdown ho enti no Bible aka ni esi wotetimre mu ama David from nowhere anamra na busuampo adwen firi no so say David die adwen so anyways that was the time on nyame den ehye ni die no nyam no to say David was the chosen one. He said ogine nuanom ene ni man si hono mo enu bi na asi o MPP mu ene o man because you ready say you Ken all this while no ye him say
na enina so say no you compare kuna it was never his plan say obebe pray for omampeni abenja no nemumu no what is written ade no you see jane hyewa obeba enyu obi na bebe twu say jane hyewa wankasa obeba ayesa sofudie obi betimi atena ho no ma hyehi wi adidi senhunu akeka no pani we say bets ebre ne so say no I say emre aso say obedi sofo ni no matter what you do, no matter what you say, no matter where you go, o chasase ase kra obepi abede abeka nyame ase enti no eframa na ebo no eye onyame ensem a edadi ewo ya brain so and bibia clearly issue say this is a time MPP say e fa ne ntemapa efra yi pa the befa ne ntemapa so efra ejina one person. You are the incoming president of the Republic of Ghana. A year Honorable Kennedy Kwame Akompreko Japan. I will do maybe so could be so na ahemfono edi on the money ye na najenkwa the first. Na ajenkwa the first. Na ajenkwa the first. Why? Because every do ya omo constituency na chese enyoma enkoye atoto ho mienu atiesi omo so omo be pra benwa. It took Honorable Kennedy Japan. Woni ye wa compare ku na ko gina mu and o ye settlement bi e sefata amasondwe ba ye enti no kokro no so a etu ni se na najenkwa the first. All right, inti ye bebe no so dachi bi eni akirichiri but ene no ye ntwe adwen no ne focus ni nyina mra work no eso. Exactly. Saturday no ebrebe na ye hyase starting point ye he ye de be ko wie he fa akasafo a eba ye he fo. Meda wase bebre jebo je bedu nanka ye last week Saturday okay and na senka showdown work no de ekoso ba enam say na western region second takra de also de ekoso ntino mpenifo elsa so ko benkrom say yen hwe na yen prospondi Atimasa block de asisi a no kwa ba be eastern region kind of thing no hanyefa embra 21st of October 2020 Saturday me the airby na onyame adom ejebo hihye bibia da kwema nyame adom me the airby ye hyase every ECG stadium okay na ye there for the principal street ewo oda na ye rema ye there akoko pie ewo 6 am na ye there akoko pie ewo public park Old Town. Okay. Na akasa one for so de dodo na eba yewura ejeko ayadia oginam den pa ye yewura akompre kwa nkasa so no 70% no ye hwe se obeba because nenansa ye ne kasa ye no na ayadia wa ye determine say kwam because you be anakoma da Atimasa blog ho nakoma da odan kuru na nkasa ho enti no see I'm looking say after secondly takra in the straight and not to us could be northern region why because na see our okok pandai moin tendency ni sa na say for northern region yes enti no ono de wa catch say or try say kwan bia so no this na just no na den na waba enti na see ahene tu ahene adofo ope ese omodo sonko de mari Canada Japan no only twi ni trada se ni ese ahokeka ni si wosoro no okay na me aduma Saturday omo emane den yinya yenhia o convention point wono mo na yemfa nantia emu oden emu akono na efa hihye so edi yensanka biem maka ECG stadium ni ye de hia babia ECG office ne wo babia ECG office no usi edi eda so no usi ECG stadium isha sa ho no okay ma ofuri atamrem name say landmark ye de no stadium oda de kan oda sports stadium am say biara enim na ECG no say that dem ho fi friend say we call ho no de na ana say de wo Metro Mass chi ho no na ye first ECG office but see new office no around Ridge School and stadium ho no into stadium no landmark that sports stadium ECG no okay I see enti ye hia wo ubetimi aka nsen kwantanum ho ye kwantanum right yes okay enti ho no ye nyina ye hia
na fi nantie na Ashase. Okay. Near the copy public park on all right. Now, Western region. Idea walk in the course of Western region. A pennyphobia for Queen Diaz and Carre, the woman walk na won rabi. But Unyame and Unyamuno, a beye one of the best showdown walk in the country. It says, "Ah, the BC wa hanu misi." Because second intercranian 6 hours walk, the longest walk ever. 6 hours. Na timemu fuo Ghana this year. My determine say, "Hey, Kwambia so you are compare kuno the right person." I said, "Then obetra Ghana benyo so." Regardless of the amount for beye, the penny for beye, ye beko nanti and the man. Now we say, "Ye say timemu ni beka say or nanti for 6 good hours." 6 hours. A friend say journey from Accra to Kintampo. What I say? And so no Ghana at this year mu wodo so nkudima you compare ko Japan no to sana mo no. Hwe e general so no nie anapei yetna Ahenkan FM so aka ne say obi etimi ndum general so no because se bibi kona se onyame nsa wo ma emfa woni from abebo emfa woni ne besie di onyame aka no eno a ne bebem etini esre etu hin esi ahefo yate se kase bi ba na mokwa ebeye muse na ebeye ehuru hwini obi etimi obi akoto se me kwakọ na ntene so obi hunahuna obi yes sa ye ekoso no ayade a yate se impenifo bi ayo madwen se omo be intimidate delegates ebeba work no is their right what I say it in the best way obia enya apinisie se so okas oba work na anya du a obia on the right obia on the right bra okay na sa nyome bi a ekoso na ekwese yede hunhuna bi ehye obi mu eyeyi no omunyai okay mate medasi bebre etinyakopɔ ya adom a Saturday na eba so 6 am ye nyina ye hia won kwantanum ana wo de obetimi aka sɛ stadium hɔ ana empire no sɛ de obɛka ne bia no obetimi aka ne sa na ye hia wo hɔ no ye bɛ nantenante mu ana afei yakopiem ɛwɔ Old Town Public Park ɛhɔ na nkasesie ne nyina ɛbɛkɔ so ɛwɔ hɔ ɛnomo ayade a woki Lower West achimfo eba akwete constituency eba eza me te say na ejako bobo so yes enti no abeye regional activity I see enti no yesre ebeye butu t-shirt ni bi da so wɔ hɔ ebi wɔ hɔ obi bo obenya bi obi ba obenya obey den ne nsa aka obi ba ne nsa be na aka okay yebeja contact ewa ha no I think say mo number ni bi wa ha yeah 0546 no okay enti so obi pe bi 0546 471921 0546 471921 nemo memmeje mfa nkoto ho dabi na t-shirt kwa body ya dia omo mo ji nyina na ya de omo de koto ho no mu dabi se obi wo no mu a oba beje na de akoto ho Saturday no se o manya kwan ama but wo ba ho no mu a wo ba ho obenya idea wo akire se ye ajabotere wo bedu a bibire wo ho no ma obenya bi na wahye mate ye da se eniti ye de enkomotwetwe ne di si ha no nyame ya do mu Saturday na ye nyina yetimi ahia wo ho na enema nyina timi aboa yen kama mo amoba yen nyina mpacho wo betimi achia wo bo obi din anasa wo de wo chia keke na ye de asi me ko obi manka bi de ha dwen obi anchia ho na de me fa we ntwa to ade ba ko a ehia pa ne se ade a enoma bebre rounds ye chema delegates fertilizer insekai Wellington boots any we decide na kasa etachi ni se woje saa enoma no na wanto abana ma candidate bi a enkrofo bi hwehwe a wudi wokoto abano wo ballot ni so a ebe kire ebe show se wanto amo preferred candidate enkrofo bi hwehwe na ene sa propaganda we ye kwa about was dabi anyame na me kan eye call a me receive from delegates ena me ka sa propaganda na ye kwa about was ene eye mo no
I am one. Okay, Mate, me producer catch them sisi ase mo se mo che t-shirt ni bi sisi a. And into no ye ma kwan na afrefo be se enum ye che mo t-shirt ni bi 0201 944 485 and 0554 820910 0201 944 485 0554 820910 yeah t-shirt ni bi sisi a udi na bi akase free Stagger ujine mu ana wo da form okay enti brabeje u t-shirt sisi a why yate ye da se onsu betumi aba beji bi ye peke enipa enum pe ye brand nti enipa enum pe na wabeji u t-shirt udi na bi akase free Patricia akase free he oh ba na se wo da form eni etumi kabra beji ni sisi ya udi ni bi akase free oba wani anwa oh ba na se wo da form me ni madam free baba bo sisi ya ba o anwa kra de ma gibi ato ha ma dada ntin ha ho why me da se we entimi anyina so udi ni bi akase free ye fra ko abla wa he kase free ke asampedu ante ujina mu ana wo da form bra beji ni sisi ya all right isaso anwa nka ho enti se we e kwabena bo ahe e ba to udi bi akase free we ntimi anyina so all right udi bi akase free hello me kase free atum osrase wo betimi aba beje ana wo betwen Saturday no nyame bo a Saturday no ma ba beje okay ya fra wo sen ya fra me Kwame ye bo a me baby fa shaking walking fa yate ye da se all right saso akaba ako ose akaba ako enti wo a wo be lucky no okay udi no be akase free hello your friend better you can free abawo man mra man mumu na mo mra mo mo ba na mo atwetwe ato so enti wo gina mu ana oda form me gina mu dedende okay o de better day sagbolo there be sagbolo ndi ontimi ntwero better nkwa no betwero ye da se all right sa so 5 no and ye sagbolo ababe ka chiri nti ana ma obi ka ho ozire the one is a t-shirt no so more na be background so okay starting point no ye be che more na nti we nya bia sisi a emane emu abemze we nya bi bebre esan be background so a ye be che ho nti obia nya krado so oba o ECG anim ho a nkwantanim okay yate ye da si bebre mpanifo ye da mase ye di si ha no mo na Nyankopon ya adom a Saturday ye nyina ye hia no pa no nsia ye ginam obia ginam we no eye showdown walk ene ye konante yen ya ye ni NDC yen ya ye ni MPP yese kan ne ye pe onti ase a utimi hwi okoko ni gu ai onti ase a ka no a wutwi no kura betumi di akohwe ho wa wo ka ye ni MPP ye ni NDC yese kan ne ye pe nti sa wo so wonti ase a betumi kura di radio no ahye nsuo mu sisi a ho ana otoye Tiewe mame na ye basisi a okay Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. All right. Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay. So akasimano enwotwe ansa na me sorry so akọ. Yadi nkomo bebre no a ebia na wo wani nye de esisi ya no ho. Enkomo no ne opese o comment wo ho no. Ubetumi abem na fe sima enwotwe no aka no yen sorry so na yenko 0201944485 0554 820910 we are fast na ubure mu a ade a ye behwe na yetimi afa wo na enkomo a yedi ne tententen no ne apese o kire wadwene fa ho wetimi a kire however no me ko Facebook ni so na mo messages ya horo a mo dia fa ho ne akenkan bi dia ma we see your friend no o say good morning oboba your friend me kwabena bo ahen o kwabena se wa bam dada na
okay na all kasa about say woni mu bia wodi ne ho adanse no. All right. We nso say your friend Berima Owusu nso say wa join yen e wa ha. Berima Nana Owusu streaming live from Achiase. Na I see Achiase constituency. Omo aye ready pass omo de omo be change o. Wan omo change afa no Nana Kwabena Brako and o say wom epe no yo yate. Ne dia o de ba ye no. Same Boachi asama kese no so dia ba. Ono si ye showdown walk no. We gyina mu den. Enya senketwa wo baby ni mu odin ankasa. Enti ya na wa hye ne nso e dia mame. Ghana adisie. Obuoba ofore amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM. Okay. Udini we bi akase free. Pacho me do fata. Ofa yentio. Ne me kan se delegate for say omo mo dey so be travel na kanif. Na kanif di nya dey any problem one people. All right, yeah, that's bebre. Okay, ma main sign and share messages ya modi afa ha no so. Ye kwasan ba o. Ye kwasan ba nitina ya yi jaso sa no. Ye kwasan ba nwumre. All right. Enti some messages ewa ha. We see a friend of Angela Brown. Or say good morning. And any other love emoji e de atai to. Sanso na teacher kudu tepanyine susu. Ono say by now, one would have expected Senka NDC on the politics ya was wegum power hanya senketwa. Wenya kukusika ko men sample 2. Enso so enya kukusika hwe campaign wo ya enya senketwa. Ose dom kwa benya time aso delegate no. Ebre ne so amonto aba no emfa ema ne candidate. Gladys Ampabi say good morning team matching ajo so. Owie no wasende hacks e dia ba wa ha no mo ye da se bebre. We Nigeria for my friend Hawk. Hailey Selassie patriotic voices or the free hand go so and what the aban watch so my penny kufuado still. I was a Ghana funya ni mujidi or sre one moment same will be say ye nwana mom ho akere omon so omkope omon hwe. Udini obi akase free. Chairman yintio. Yen telephone na di oma na nim na nkata oboba ye bre organa o ye bre etisi ana e basa ubo se se uni bibi oma won se abato na du so ebi ka be ebi se kube ebi se ye oboba mejam akatre this na nkata o yi ni mo man se enye sa ne man ye pe oma nim kuti ye what I said, study, time no more than a year, and you were assassin, and I will for a year, if you go school, if you say,